Hiob ti baako. Obarima bi tena Us asase so a ne din di Hiob. Na obarima ni di mu na ɔtene, na osuro Onyankopɔn, na oyi ne ho firi bɔne ho. Na ɔwo mmabarima baason ne mmammaa baasa maa no. Na onwan 7,000, ne yoma 3,000, ne anantwie mpam ho 500, ne mfunumu bewie 500, ne fie nipa bebree pa. Na obarima yi so sene apueyɛ mma no nyinaa. Na ne mmabarima no kɔto pono wɔ ɔbaako biara fie. Obiara ne ne da. Na ɔsoma ma ɔkɔfrɛfrɛ wɔn nuammaanom baasa no baasa wɔne wɔn medidi na wɔnom. Na pontoɔ na no fa wɔn so hyia a, Hiob soma kodwira wɔn. Na otua ehema akɔbɔ ɔhye afɔdeɛ sɛdeɛ wɔn nyinaa dodoɔ teɛ. Efisɛ Hiob kaa sɛ, ebi a mema no ayɛ bɔne, na wadome Onyankopɔn wɔ akoma mu. Saa na Hiob yɔ daa. Na ɛbaada bi sɛ, Nyankopɔn ma no ba begyinaa Awurade anim. Na Satan nso di wɔn mu bae. Na Awurade ka kyerɛ Satan sɛ, ɛhe na wofiri bae yi? Na Satan buaa Awurade sɛ, Ifiri asase so kyini, na ɛso ananteananteɛ na mereba. Na Awurade ka kyerɛ Satan sɛ, Wadwene m'akoa Hiob nso ho. Na obiara ni hɔ a wɔte sɛ wɔ no asase no soɔ. Ɔbarima a wodi mu na ɔtene, osuro Onyankopɔn, na oyi ne ho firi bɔne ho. Na Satan buaa Awurade sɛ, Ɔkwa ara na Hiob suro Onyankopɔn no. Ɛnyɛ wo na wabɔ ɔno ne ne fie ne ade a wɔn nyinaa ho ban ahyia. Ne nsa no adwuma wahyira so, na afubu ase akyene asase so. Na afei tiri wo nsa ka deɛ ɔwɔ nyinaa hwɛ, sɛ ɔrennome wo anaa. Na Awurade ka kyerɛ Satan sɛ, Hwɛ, deɛ ɔwɔ nyinaa wɔ wo nsam, ɔno ara deɛ mfa wo nsa nka no. Ɛna Satan firi Awurade anim kɔɔeɛ. Na da bi, ne mmabarima ne ne mmammaa redidi, na ɔrenom nsa wɔ wɔn nua panin fie. Na ɔbɔfo bi baa Hiob nkyɛn bɛkaa sɛ, Anantwie no refentam, na mfunumu bereɛ no nso redidi wɔn nkyɛn mu. Ɛna sɛbafoɔ abegu wɔn so na wafa wɔn kɔ. Na mmeranteɛ no, ɔde nkrantɛ ano akuku wɔn. Na me nko ara na mafiri mu maba, sɛ merebɛka makyerɛ wo. Ɔno da so rekasa no, ɔfoforɔ ba bɛkaa sɛ, Nyankopɔn gya firi soro atɔ abɛhye nwan ne mmeranteɛ no, na asɛe wɔn. Na me nko ara na mafiri mu maba sɛ merebɛka makyerɛ wo. Ɔno da so rekasa no, obi ba bɛkaa sɛ, Kadiafoɔ abɔkyɛku 3 abɛto ahyɛ yoma no so afa wɔn kɔ. Na mmeranteɛ no, wakuku wɔn nkrantaa no, na me nko ara na mafiri mu sɛ merebɛka makyerɛ wo. Ɔno da so rekasa no, ɔfoforɔ nso ba bɛkaa sɛ, Wo mmabarima ne wo mmammaa redidi na wɔrenom nsa wɔ wɔn nua panyin fie. Na hwɛ, mframa kɛseɛ firi ɛsrɛ so aba abɛbɔ ɛdan ne ntwea nan no, na adwira egu mmeranteɛ no so ama wɔawuwu. Na me nko ara na mafiri mu sɛ merebɛka makyerɛ wo. Ɛna Hiob sɔre sunsuanee n'ataadeɛ mu, na oyii ne ti, na ɔhwee fam sɔree Onyankopɔn, na ɔkaa sɛ, Adagya na mede me firi me na yɛm bae, na adagya na mede bɛsan akɔ hɔ. Awurade de man, na Awurade afa, nhyira nka Awurade din. Yɛn nyinaa mu no, Hiob anyɛ bɔne, na wammu no nkwaseasɛm amma Onyankopɔn. Hiob ti 2. Na da bi Nyankopɔn ma baasa wɔrebegyina Awurade anim. Na Satan nso di wɔn mu baasa wɔrebegyina Awurade anim. Na Awurade ka kyerɛ Satan sɛ, Ɛhe na wofiri bae yi? Na Satan buaa Awurade sɛ, Ifiri asase so kyini, na ɛso ananteananteɛ na mereba. Na Awurade ka kyerɛ Satan sɛ, Wadwene m'akoa Hiob ho, na obiara ni hɔ a wɔte sɛ wɔ no asase so. Ɔbarima a wodi mu na ɔtene, osuro Onyankopɔn, na oyi ne ho firi bɔne ho. Nanso ɔda so kura ne mudie no mu ara, na wahanyaa me atia no sɛ mensɛe no kwa. Na Satan buaa Awurade sɛ, Ɔde wedeɛ pere wedeɛ, ɛde onipa wɔ nyinaa, ɔde ma pere ne kra. Na afei tiri wo nsa, ɛka ne dompe ne ne nam, sɛ ɔrennome wo anaa. Na Awurade ka kyerɛ Satan sɛ, Hwɛ, oni, wɔwɔ wo nsam, ne nkwa nko na kora. Ɛna Satan firi Awurade anim kɔɔeɛ, na ɔde akuro bɔne kotutu Hiob firi ne nan ase kosii ne mpampam. Na ɔfa akyɛmfrɛ bi sɛ ɔde rehwan ne ho, na ɔtena nsu mu. Na ne yere ka kyerɛ no sɛ, Woda so kura wo mudie no mu ara,
dome Onyankopɔn na wu. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, sɛdeɛ mmaa gyagyantwie no mu bi kasa na wokasa yi, yɛagye Nyankopɔn hɔ de pa, na ade bɔne na yɛrenyɛ anaa? yɛn nyinaa mu no, Hiob amfa n'ano anyɛ bɔne. Na Hiob namfo baasa te amanehunu a aba ne so yi nyinaa no, wɔn mu biara fi deɛ ɔwɔ bae. Timani Elifas, ne Suhini Bildad, ne Naamani Sofa, na wobehyiaa sɛ wɔrebegyam no na wakyekyere ne werɛ. Na wofiri akyirikyi memaa wɔn ani so. Na ohunu no no, wɔanhu no. Na wɔmemaa wɔn nne so sui, na osunsuanee wɔn ntadeɛ mu. Na wɔtoo mfuturo kɔɔ so gu wɔn atifi. Na wɔne no tenatena fam nnanson adekyeɛ ne adesaeɛ. Na obiara ne no ankasa, na ohunu sɛ ne yia no so pa ara. Hiob ti 3. Yɛ akyiri no, Hiob buee n'ano na ɔdomee n'awoda. Na Hiob bua se sɛ, ma ɛda a wɔwoo me mu no nyera, ne anadwo a ɛse wɔnyinsɛn ɔbabanyin no. Ɛda no no sum, ma Onyankopɔn mfiri soro mmisa akyire kwan, na hran biara nhyerɛn so. Esum ne sunsum nyɛ no, mununkum ntena so. Deɛ ɛma adekyeɛ duru sum nyi no ho. Anadwo no, esum kabii nkuta no. Wɔma no enya anigye biara afe nna no mu. Wɔma no mma abosome dodoɔ no mu. Hwɛ, anadwo no nyɛ kwawee, ahurusie dwom biara mmam, ma wɔne a wɔdome da no mmɔ no dua. Wɔn a wotumi hanyan dɛnkyɛmmera mpompo no. Na hema dakyɛ nsoroma beduru sum, ɛbɛtwɛn hann, na ebi remma, na ɛrenhunu adekyeɛ ani so atɛtɛ, ɛfiri sɛ anto ma wɔ apono mu, na ɛnyi wɔ haw anhunta m'ani. Adɛn nti na manwu yɛfunu mu, na manyɛ mu awoyɛ? Adɛn nti na anankoroma sɔw me, na adɛn nti na metoo nufoɔ me nomyɛ? Anka sɛ meda hɔ ma yɛ komm, anka mada, ɛno deɛ anka manya ahomeyɛ. M'ani ahemfo ne asase so mpanimma a wɔkyekyere amanfo mfaeɛ no. Anaasɛ me ne mmapɔmma a wɔwɔ sika, wɔn a wɔde dwetɛ hyehyɛɛ wɔn afie amaama no. Anaasɛ menni hɔ sɛ ɛpɔn ba a wakora no, anaa nkɔkoa a wɔanhunu hann da. Ɛhɔ na abɔnefoɔ nha obiara bio, na abrɛfoɔ gye wɔn ahome. Ɛhɔ ara na nneduafoɔ te dwoodwoo, wɔnte apiafoɔ ne. Ɛhɔ na onipa ketewa ne onipa kɛseɛ wɔ, na akoa afiri ne wura nsa. Adɛn nti na wɔma ɔmɔborɔni hann, na wɔde nkwa ma wɔn a wɔn kra werɛ ahoɔ, wɔn a wɔtwɛn owuo na ɛmma, na wɔbɔre hwehwɛ no sene akoradeɛ, wɔn a wɔn ani gye mmorosoɔ, na wɔn ho sɛpɛ wɔn sɛ anka wobenya damena, ne ɔbarima a wɔde ne kwan ahunta, na Onyankopɔn de ban atwa ne ho ahyia. Na mapinisie abesi m'aduane anan mu, na mesu gu sɛ nsuo. Na deɛ misuro no, ɛno ara na ɛto me, na deɛ makoma tutu ho no, ɛba me so. Minya ahodwoɔ, ne kommyɛ, ne ɔhome, na ahodwan ara na ɛba. Hiob ti 9. Ɛna Timani Elifas bua se sɛ, sɛ obi ka asɛm bi kyerɛ wo a, ɛbɛyɛ wo ahomte anaa? Nanso hwan na obetumi abɔ ne kasa ahyɛ? Hwɛ, woatenetene nnipa bebree, na nsa a agoɔ no, woahyɛ no den. Wo nsɛm ama deɛ ɔrebɛhwe ase agyina, na nankrom a ahodwo no woahyɛ no den. Na afei ɛtoo wuo yi, woagyigya. Ɛkaa wuo yi, woabɔ nyinyɛn. Ɛnyɛ wo nyamesuro ne deɛ wode wo ho to soɔ, na woakwan a ɛtene ne w'anidasoɔ. Kaeɛ, hwan na ɔnyɛ bɔne biara na wasɛe no pɛn? Anaa ɛhe na wapepa ateneneefoɔ pɛn? Manya nhunuyɛ sɛ wɔn a ɔfɛntɛm amumuyɔ, na wogu musuo no, ɛno ara na otwa. Nyankopɔn home sɛe wɔn, na wɔhye n'abufuw mframa ano. Gyata mubɔmu ne ɔsebɔ ne gyae, na gyataburuwa ase bɔ mmɔfoɔ tutu. Hanam bɔ asire mu sɛe ma no wu, na gyatabereɛ mma bɔ pete. Na me deɛ, asɛm bi wiewia ne ho baa me nkyɛn, na maso tee ɛho asomsɛm bi. Ɔdadwene a efiri anadwo adehunu mu, bere a na hɔ atɔ nipa soɔ no, ehu ne ahopoɔ kaa me, na ɛmaa me nnompe nyinaa wosoe. Na honhom bi twaa mu faa m'ani so. Me ho nwi nyinaa sɔre gyinagyinae. Egyinae, nanso manhunu ne su. Suban bi gyinagyina m'ani so. Metee ne bɔkɔɔ bi sɛ, ɔdasani tene sene Onyankopɔn, anaa ɔbarima ho te sene ne yɛfoɔ. Hwɛ, ne nkoa mpo ɔmfa ne ho nto wɔn so, na n'abɔfoɔ no,
obu wɔn sɛ wɔtom, na nkantom wɔn a wɔte dɔteɛ adan mu, na wɔnyina so wɔ mfuturo mu, na wɔfurofuro wɔn sɛ abubumabaa. Efiri anɔpa kosi anwummerɛ na waposa wɔn, ɔyera korakora a obi nwene ho. Sɛ wɔtete wɔn ho ntomadan homa a, ɛnyɛ wuo na wɔwu a wɔanhunu nyansa biara. Hiob tinum. Frɛ, obi wɔ hɔ a obebua wo, na akronkronfoɔ mu hwan na wode bɛdan no? Na ahisɛm kum agyimifoɔ, na ne nkotwe kum atetekwaa. Me deɛ, mahunu ogyimfoɔ a ɔgye nhini, nanso amonom hɔ ara na medome ne tenabea. Ne mma ne nkwagyeɛ ntam twe, na wɔpɛkyɛ wɔn. Wɔ kuro pono mu a ɔgyefo nni hɔ, wɔn a odi kɔn bedi ne nnɔbae, na nsɔe mu mpo na ɔbɛfa. Na adufudipɛfoɔ amene wɔn ade dodoɔ. Ɛfiri sɛ musuo mfiri mfuturo mu, na ɔhaw nso mfiri fam. Na wɔwo onipa ma ɔhaw sɛ ogyaframa tutu kɔ soro no. Na me a anka mɛhwehwɛ Nyankopɔn akyiri kwan, na mede m'asɛm mahyɛ Nyankopɔn nsa. Deɛ ɔyɛ ade kɛseɛ a ɛnni nhwehwɛmu, anwanwadeɛ nso a ɔntumi nkan. Deɛ ɔma osuo tɔ asase soɔ, na ɔma nsuo ba wuram. Ɔde ahobrɛaseyɛfoɔ tena deɛ ɛkorɔn, na ɔma aboobɔodifoɔ so kɔ yiedie mu. Ɔsɛe anitifoɔ atirimpɔ, na wɔn nsa antumi anyɔ adepa biara. Ɔkyerɛ anyansafoɔ wɔn anitie mu, na obutu akontonkyifoɔ agyina. Wɔtɔ sum mu awia, na awia ketee ɔkeka sɛ anadwo. Na ɔgye ohiani firi afena a efiri wɔn anum no ano, ne ɔhoɔdenfoɔ nsɛm, na mobroni nya anidasoɔ. Na amumuyɛ mmuana no, hwɛ nhyira ne ɔdesani a Onyankopɔn ka n'anim. Enti mpo otumfoɔ atenetene no, na ɔno na opura na ɔkyekyere soɔ, ɔpɛkyɛ na ne nsa nso sa. Ɔbɛyi wo afiri ahohiahia nsia mu, na deɛ ɛtɔ so nson no mu, bɔne renka wo. Ɛkɔm berɛ ɔbɛgye wo afiri ewuo mu, na akodie mu nso wagye wo afiri afena ano. Ɔbɛkora wo afiri tɛkyerɛma mpire ano, na worensuro sɛeɛ a ɛreba. Wobɛsere sɛeɛ ne ɛkɔm, na asase so mmoadoma nso worensuro wɔn. Ɛfiri sɛ wo ne wuram aboɔ mpo bɛyɛ apam, na wuram mmoadoma bɛdwo ama wo. Na wobɛhu sɛ wo ntomadan si hɔ dwoodwoo, na wohwɛ wo tenabea a worenhunu sɛ atom. Na wobɛhunu nso sɛ w'asefoɔ bɛdɔɔso pii, na wɔn a wofiri mu bɛyɛ sɛ asase so nhahan. Wode onyinkyerɛ na ɛbɛkɔ damena mu, sɛ ɔde ayuo afiafi ba mu ne berɛ mu no. Hwɛ, yei na yɛabɔre ahunu, sɛ ɛteɛ nie, tie, na wo nso hunu fa. Hiob tinsia. Na Hiob gye so sɛ, O, sanka wɔrekari m'awerɛhoɔ, na wɔde me yaa nso agu nsania mu ama so ɛ. Ɛno deɛ anka ɛbɛsene mpoano anwea duro. Enti na me nsɛm ayɛ hatuhatu yi, na otumfoɔ agyan tuatua me mu. Me honhom renom emu borɔ. Nyankopɔn ahenyediɛ atwa me ho mpasua. Ɔtrɔ mu nya ɛsrɛ mu na ɔteɛteɛm. Anaa ɔnantwie su na frɛfrɛ aduane so. Odi aduane hunu a nkyene ni mu. Ɛda bi wɔ kosua mu fufuo mu. Ade a me kra ampɛ sɛ ɛbɛka me no, ɛno ara na ayɛ m'aduane a ɛyɛ me nwunu. O, sɛ anka merenya m'abisadeɛ, na Onyankopɔn ama me m'anigyinadeɛ no ɛ. Sɛ Onyankopɔn pene na ɔpɛkyɛ me, na ogya me nsa kwan na etwa me ɛ. Anka ɛbɛyɛ me awerɛkyekyerɛ ara na madi ahurusie. Ɛyɛ a enni adɔna mesuo no mu. Ɛfiri sɛ me nsa ne ɔkronkronni no nsɛm no, m'ahoɔden ne deɛn sɛ mede bɛtɔ me bo aseɛ, na m'awieɛ ne deɛn sɛ me kra bɛkyɛre ho. M'ahoɔden yɛ aboa hoɔden, me honam yɛ kɔbere, ɛnyɛ ɔboa bi na enni me mu, na watu ahoɔden afiri me ho. Deɛ ne ho mete no no, ɛsɛ no ne yɔnko nsɛm adɔyɛ. Anyɛ saa a, ogyaa otumfoɔ no suro. Me nuanom twa nkontompo sɛ asusɔ suwa, sɛ subɔn ho a emu nsuwansuwa resene korɔ. Nsukyeneyɛ nti ani fono, sikyerɛma hyɛ ne mu hinta. Sɛ hyehyɛ ka no a, etwitwa. Ahuhuro mu, ɛyerɛ firi n'afa. N'apantemfoɔ no fa bea kontonkonton. Ɛdane huruhuro kɔ soro na ɛyera. Tema apantemfoɔ asafo no hwɛe. Seba anantefoɔ ani daa so. Wɔn ani wu sɛ wɔde wɔn ani too soɔ. Okoduru ho,
na wɔn anim gu ase. Na afei mo nso monyɛ hwee. Moahunu ahodwiredeɛ na musuro. Maka sɛ mommrɛ me biribi. Na me nti momfa mmɔdeɛ bi nkyɛ. Na monnyi me ɔhohiahiafoɔ nsɛm. Na monnye me mfiri nhyɛsofoɔ nsɛm anaa. Monkyerɛkyerɛ me, na mɛyɛ komm. Na deɛ mafom wɔ mu no, momma menhunu. Sɛdeɛ atɛntrenee si yɛ den fa. Na mo atɛnyie deɛ, animka bɛn na ɛwɔ mu. Nsɛm ho animka na modwene. Ɔwerɛhoni deɛ, ne nsɛm yɛ mframa. Awusia so mpo, moretwe ntonto. Na mo yɔnko tiri nso, moredi ano. Na afei mompɛ anipa nhwɛ me, na merenni trɔ mo anim ha. Mompɛ mu bio ɛ, na mumu ntɛnkyea, na monsan mpem, na masɛm wɔ mu ara. Deɛ ɛntene bi wɔ me tɛkyerɛma so, anaasɛ me dodom nhunu abusudeɛ. Hiob ti nson. Ɛnyɛ akodie na ɛwɔ hɔ ma ɔdasani asase soɔ, na ne nna te sɛ ɔpaani nna, sɛ akoa pere onwini ho, ne sɛ ɔpaani hwɛ n'apaadeɛ kwan no. Saa ara na wama madi abosom hunu, na wabu ɔhaw anadwo ama me. Sɛ mekɔda a, meka sɛ, da bɛn na mɛsɔreɛ na anadwo atwam akorɔ. Ɔde fata fono me kosi ahemadakye. Me honam fira mmoa ne dɔteɛ abɔn. Me wedeɛ ayɛ twan, na ɛrefiri nsuo. Me nna yɛ hare sene ɔnwemfoɔ akurokurowa, na ɛrehi, na ndasoɔ biara ni hɔ. Kae sɛ me nkwa yɛ mframa, m'ani rensan nhunu papa. Deɛ wohu me ani renhu me bio. W'ani tua me, nso na menni hɔ. Sɛdeɛ mununkum sa, na ɛkorɔ no, saa ara na deɛ osiane kɔ asamaado no remforo ma bio. Ɔrensa ama ne fie bio, na ne tena biara renhu ne bio. Enti me nso, meremmua m'ano. Mɛkasa me honhom ahohiahia mu. Mesi apini m'awerɛhoɔ mu. Meyɛ ɛpo anaa asuo mu bɔpɔn, na ɛma wɔde awɛmfoɔ sisi me ho. Sɛ mese, mempa bɛkyekyere me werɛ, na meda brɛ bɛdwodwo m'apinisie no a, ɛnneɛ wode daeɛso hyɛ me yɛ a, na nisuadehunu mu na woma me bɔ birim, na ɛma me kra yi mene bɔ ne wuo sene me nnompe yi. Afono me, merentena ase daa. Gyaa me, na me nna yɛ huhuro. Ɔdasani ne hwan a wobu no ɔkɛseɛ, na wodwene ne ho, na wohwɛ ne daa nɔpa, na wotaa sɔ no hwɛ ara. Worenyi w'ani mfiri me so de rekosi da bɛn. Wonya me kwan na memmere ntasuo mpo. Mayɛ bɔne a, ɛdɛn na mayɛ wɔ, nipa hwɛfoɔ. Adɛn na wode me ayɛ wade a wɔne no anya, na madane adesoa ama me ho. Na adɛn na wɔmfa me mmarato mfiri, na woma me mfonsoɔ nsene nkorɔ. Na afei mɛda mfuturom, na wobɛhwehwɛ me, nso na menni hɔ bio. Hiob ti nwɔtwe. Ɛna Suhene Bildad gyee so sɛ, Enkosi bere bɛn na wobɛka yeinom, na w'anum nsɛm bɛyɛ sɛ mframa denden. Onyankopɔn bɛkyea atemmuo mu, anaasɛ otumfoɔ bɛkyea trenee. Sɛ wo ma ayɛ no bɔne a, wagyaa wɔn de wɔn ahyɛ wɔn mmarato nsɛm. Sɛ wo ara wohwehwɛ Nyankopɔn akyiri kwan, na wokɔtɔ srɛ otumfoɔ no, sɛ wo ho te na wotene a, ampa ara obɛkanya ne ho ama wo, na wama wo trenee tenabea no adi yie. Na wo mfitiaseɛ yɛ ketewa a, w'awieyɛ bɛso kokuroo. Mesrɛ wo, bisa wɔn ntoatoaso ɛ, na ma wakoma mmra deɛ wɔn agyanom abɔre ahunu no so. Na yɛn deɛ, nnura nko ara na yɛfiri hɔnom, na yɛnim hwee, ɛfiri sɛ, yɛn na yɛsunsum asase so. Ɛnyɛ wɔn ɛna wɔbɛkyerɛ woɔ, na waka akyerɛ woɔ, na wayiyi nsɛm afiri wɔn akoma mu. Nkyɛkyerɛ fifiri deɛ ɔwora nnie. Mmɛwa bɛma ne ho so deɛ nsuo ni anaa. Ɛda so wɔ ne frɔmfrɔmyɛ mu a wɔntwaeɛ no. Edi wura nyinaa anim kusa. Saa ara na wɔn a wɔn werɛ firi Onyankopɔn nyinaa akwan teɛ. Na ɔbɔnefoɔ anidasoɔ bɛyera, ɛfiri sɛ, wotwa deɛ ɔde ne ho to soɔ, na n'anidasoɔ yɛ anansententan. Ɔtwere ne dan, na ɛrennyina. Okura mu, nso ɛrentena hɔ. Ɔyɛ frɔmfrɔm owia ano, na ne mman yiyi kata ne turo so. Ne nhini mantam aboɔ kuo ho. Ɔhyɛne aboɔ ntɛm. Sɛ ɔsɛe no firi ne tenabea a, ɛpa no ka sɛ, menhunu wo da. Hwɛ sɛdeɛ ne kwan ho ahosɛpɛ teɛ ne no, na mfuturo no mu na afoforo fifire. Hwɛ, Onyankopɔn mpo deɛ odi mu, na ɔbɔnefoɔ nso ɔnsɔ wɔn nsa. Ɔde sereɛ bɛhyɛ w'anom ma, na wama ahurusie ne afa w'anofafa mu. W'atamfo bɛfira aniwuo, na abɔnefoɔ ntomadan rennyina hɔ bio. Hiob ti nkron.
Na Hiob gye so sɛ, ampa ara minim sɛ ɛte sa, na ɔdasani bɛtene Onyankopɔn anim sɛn. Sɛ ɔpɛ sɛ ɔno no yiyi ano a, ɔntumi mmua no apem mu biako. Akoma mu nyansafoɔ ne tumi mu hoɔdenfoɔ no, hwan na wasene ne kɔn wɔ ne soɔ na asi ne yie? Otutu mmepɔ mpatuo mu, obutu no n'abufuo mu, ɔwoso asase firi n'atenaeɛ, na ne nnyinasoɔ popo. Ɔhyɛ owia, na empue, na ɔsosɔ nsoromma no. Ɔno nko na ɔtrɛ ɔsoro mu, na wotiatia po asorɔkyen soɔ. Ɔyɔ nsorommason, nwenwirente, ne akokɔbaatan ne ne mma, ne anafoɔ fam mpiakyire. Ɔyɔ ade akɛse a enni nhwehwɛmu, ne anwanwade a wontumi nkan. Hwɛ, ɔnam me ho, nso minhu no. Ɔsene, nso minhu no. Hwɛ, ohwim kɔ. Hwan na ɔbɛsan no? Hwan na ɔbɛka kyerɛ no sɛ, ɛdeɛn na woreyɛ yi? Onyankopɔn rensanka n'abufuo. Rahab aboafoɔ brɛ wɔn ho ase wɔ n'ase. Na nka ntom sɛ me na mebua no, anaasɛ mɛhwehwɛ me nsɛm mu, na mene no ayiye. Ɔno na sɛ metene mpo a, meremmua no. Mɛkoto no sɛ metemmufoɔ. Sɛ mefrɛ na ɔgye me so a, merennye me nni sɛ wayɛ aso ama me ne. Ɔno a wɔde ɛho mpusa me, na ɔma m'akuro dɔɔso kwa no, ɔma me nya homyɛ, na ɔde awerɛhoɔ hyɛ me matɔ. Sɛ wodi no ɔhoɔdenfoɔ tumi so a, anka mennie. Na sɛ atemmuo nso a, anka hwan na obehyia me? Sɛ metene mpo a, anka m'ano bebu me fɔ. Na medi mu mpo a, ɔbɛma makyea. Me deɛ, medi mu deɛ, nanso memu me ho. Me nkwa afono me. Ne nyinaa yɛ bɛfua. Enti na mese, deɛ odi mu ne ɔbɔnefoɔ nyinaa na ɔsɛe wɔn. Sɛ mpire kum obi mpofiri mu a, ɔseresere wɔn a wodi bem amanneɛ. Ɔde asase ahyɛ ɔbɔnefoɔ nsa. Ɔkata n'atemmufoɔ ani. Sɛ ɛnyɛ ɔno a, na ɛyɛ hwan a? Na me nna ho yɛ hare sene mmirikatuni. Edwane kɔ, enhunu ade pa biara. Ɛsene kɔ sɛ demmire nkyɛkyerɛ hyɛn. Sɛ ɔkɔdeɛ a osi aduane soɔ. Sɛ mese, me werɛ bɛfiri m'apinisie, megyae mo sooyɛ na mate m'anim a, meyɛɛ nyinaa yɛ me hu. Ɛfiri sɛ, mihunu sɛ ɔremmu me bem, na sɛ obebu me fɔ a, adɛn nti na memmerɛ nguo? Sɛ medware sukyerɛma nsuo, na mede dɔw me hohoro me nsa a, ɛno nso wode me bɛto amena mu, na me ho ayɛ me ntaadeɛ mpo nwunu. Na ɔnyɛ onipa sɛ me, na mɛboa no, na yɛn baanu ahyia mu abɔ nkuro. Nso, ɔsɛmtwamuni bi ni yɛn ntam a, ɔde ne nsa bɛto yɛn baanu soɔ. Ma no nyi n'aba mfiri me so, na ne huhu ankuta me. Ɛna anka mɛkasa a, merensuro no, ɛfiri sɛ ɛnyɛ sɛ meteɛ no no. Hiob ti du. Me nkwa yɛ me kra nwunu. Megya m'apinisie mu wɔ me mu. Mɛkasa m'awerɛhoɔ mu. Mɛse Onyankopɔn sɛ, mmu me fɔ, ma menhunu adekɔde a enti wo ne me ham yi. Ɛyɛ ma wo sɛ wohyɛ obi soɔ, sɛ wopo wo nsa no adwuma, na wopene abɔnefoɔ agyina soɔ. Wowɔ honam aniwa, anaasɛ wohunu adeɛ sɛ ɔdasani hu no. Wo nna te sɛ ɔdasani nna, anaa wo mfie te sɛ ɔbarima nna anaa. Sɛ wohwehwɛ me mfonsoɔ akyiri kwan, na wodi me bɔne akyiri. Nanso wonim sɛ menyɛ ɔbɔnefoɔ, na obi ni hɔ a ɔbɛgye me wo nsam. Wo nsa na ɛnwono me na ɛyɔw me. Me nnipa mu nyinaa prɛko, ɛna woamene me yi. Kae sɛ wonwono me sɛ anwemmoɔ, na wobɛma madane mfuturo bio. Woanhwie me angu sɛ nufusuo, na womaa me pii sɛ nufusuo a akyenkyene ɛtoa. Wode wedeɛ ne nam na ɛhyɛɛ me, na wode nnompe ne ntini wurawuraa me mu. Nkwa ne adɔeɛ na wode ayɔ me, na wohwɛ nso wɛn me honhom. Na yenum na wode sie w'akoma mu. Mahunu sɛ yei na ɛwɔ wo tirim. Sɛ meyɛ bɔne a, wobɛhwɛ me, na woremmu me bem me mfonsoɔ ho. Sɛ medi abɔnefo sɛm a, mennue, na sɛ metene nso a, meremma me tiri so. Ɛfiri sɛ ahohora ahyɛ me ma, na mehwɛ mama ne hunu. Na sɛ mema me ho so a, wobɛti me sɛ gyata, na woasan ne me adi anwanwasɛm. Na wode w'adansefoɔ afoforɔ ara abɛgyina m'anim, na woama w'abufuo adɔɔso me so, na ɛdɔm a ɛto dɔm agu me so. Adɛn nti na woyii me firi yɛfunu mu? Sɛ menya me gyaa mu na ani biara anhu me ɛ. Sɛ menya me yɛ sɛ ade a enni hɔ ɛ. Mefiri yɛfunu mu no, wokogyaa me ɛda mu ɛ.
menna nyɛ kakraa bi. Ma no nyaa me, onyi n'ani mfiri me so, na me ho nsane me kakra, ansa na makɔ deɛ merensan me mma, na makosum ne sunsum asase so. Esum kabi a ɛte sɛ ɔdasuo tum asase. Sunsum ne sakasaka asase a han te sɛ ɔdasuom tum no. Hiob ti du baako. Ɛna Naamani nso fa gyee so sɛ, wɔremmua nsɛm no duo yi, anaasɛ ɔmma ɔbarima tɛkyerɛmafoɔ ni bem. Wo kasa rɔrɔ bɛma nnipa amua wɔn ano. Na sɛ wodi fɛw a, obi renhyɛ wo aniwuo. Na waka sɛ, me nkyerɛkyerɛ yɛ gyenigyene, na me ho te wɔ w'aniwa mu. O, anka ma Onyankopɔn kasa, na ommue n'ano nkyerɛ wo, na ɔnka wo nyansa ahuntasɛm, sɛ ne nnwuma dɔɔso pii, na ehunu sɛ Onyankopɔn yi n'ani firi w'amumuyɔ no bi so. Wobɛbɔre ahunu Onyankopɔn, anaasɛ wubehu akoduru Otumfoɔ pɛyɛ mu. Ɛkorɔn sɛ ɔsoro, ɛdeɛn na wobɛyɔ? Ɛyɛ kronkron sɛ asamando, ɛdeɛn na wunim? Ne nsusuiɛ ware sen asase, na ɛtrɛ sen ɛpo. Sɛ otwam ba na ɔde nnipa gu nnua mu, na ohyia asɛnni a, ɛneɛ hwan na obesanka no? Na ɔno na onim nnipa ahuhufoɔ, na ohunu abusudeɛ, nanso ommu. Na onipa ti bɔnkɔ so nya nyansa akoma a, na ɛte sɛ deɛ wawo hafunumu ba onipa. Sɛ wo deɛ wusiesie w'akoma, na wotrɛ wo nsɛm kyerɛ no a, sɛ amumuyɛ wɔ wo nsɛm a, yi kɔ akyiri, na ma abusudeɛ ntena ntomadan mu. Ɛno na wobɛma w'ani so a wunni dɛm, na wobetim pintin a worensuro, na wo werɛ befiri wo haw. Wobɛkae no sɛ nsu a asene, na wo nkwanna bɛyɛ sɛ awia ketee. Esum bɛdane sɛ adekyeɛ, na wubenya abotɔyɛm sɛ anidasoɔ wɔ hɔ, na wobɛhwɛ wo ho ahyia, na wada dwoodwoo. Wobɛda ahome, na obi renyi wo hu, na nnipa bebree bɛhwehwɛ wo hɔ adom, na abɔnefoɔ ani so besi, na dwankɔbea abɔ wɔn, na wɔn anidasoɔ bɛdane wɔn wuo. Hiob ti du mmienu. Na Hiob gyee so sɛ, ampa ara sɛ mo ne ɔman, na muwu a, nyansa bewu. Me nso, mewɔ akoma sɛ mo, me deɛ, merentɔ mu mo anim. Na hwan na onim nneɛma a ɛte sɛ yi? Deɛ ne yɔnko sere no ne me, deɛ osu frɛɛ Onyankopɔn na ɔgyee no soɔ. Ɔsere ɔtreneeni a odi mu no. Deɛ ɔte hɔ dwoodwoo no tiri mu deɛ, animtiabuo na ɛfata amanehunu. Ɛne deɛ wasiesie ama wɔn a wɔn nan watiri. Amimfoɔ ntomadan si hɔ dwoodwoo, na wɔn a wohuru Nyankopɔn boɔ te hɔ komm, wɔn a wokura wɔn nyame wɔ wɔn nsam no. Na yei deɛ, bisa mmoae, na wɔnkyerɛw, ne ɔsoro nnomaa nso, na wɔnka nkyerɛw, anaasɛ gyene asase hwɛ, na ɛnkyerɛw, na ɛpo mu mpataa nka nkyerɛw. Hwan na ɔrenhu yei nyinaa mu? Sɛ Awurade nsa na ɛyɛɛ yei, ne nsɛm na ɔteasefoɔ biara kra wɔ, ne adasamma nyinaa ahonhom. Ɛnyɛ aso na ɛsɔ nsɛm hwɛ, na dodomu nso ka aduane hwɛ. Nkɔkoraa mu na nyansa wɔ, na onyinkyerɛ ma nhunumu. Ɔno nkyɛn na nyansa ne maniniɛ wɔ. Ɔno na afutuo ne nhunumu wɔ no. Hwɛ, oburi na ɔrento. Ɔto nipa mu na ɔremmue. Hwɛ, osanka nsuo ma no we, nanso ogya mu ma no butu asase. Ɔno nkyɛn na ahoɔden ne nyansa wɔ. Deɛ ɔdaadaa no ne ɔdaadaafoɔ nyinaa yɛ ne dea. Ɔpa apamfoɔ ho de wɔn kɔ, na ɔma atemmufoɔ dane nkwaseafoɔ. Ɔsane ahemfo nkyehoma, na wɔde nhoma kyekyere wɔn asene. Ɔpa anyansafoɔ ho de wɔn kɔ, na wɔde wɔn a wɔatim no hwe fam. Ɔma anotefoɔ gyae kasa, na ɔgye mpanimfoɔ nimdeɛ. Ɔde animtiabuo gu mapɔma so, na ohodwo nnɔmmarima abɔsoɔ mu. Oyi adeɛ kronkron adi firi sum mu, na ɔde sum kabii firi bahan mu. Ɔma aman dɔɔso, na ɔsɛe wɔn. Ɔtrɛ amanaman mu, na wotu wɔn kɔ. Ɔgye asase so aman mu atitire akoma, na wɔma wokyini asasefo a ɔkwan ni hɔ so. Ɔkeka sum a hann ni hɔ mu, na wɔma wokyini sɛ nsaboni. Hiob ti du mmiɛnsa. Hwɛ, m'ani ahunu ne nyinaa, m'aso nso ate, na ate aseɛ.
deɛ munim no me nso menim, mentɔ mu wɔ mo mu. Me deɛ mepɛ sɛ anka me ne Otumfoɔ no mmom bɛkasa, na mehwehwɛ sɛ me ne Onyankopɔn bɛyiyi no. Na mo deɛ moyɛ kekaremafoɔ atorofoɔ, ayaresafoɔ ahuhufoɔ ne mu nyinaa. Sɛ mumu ama no mmom koraa a, anka ɛyɛ mo nyansa. Muntie m'atɛn yie, na monyɛ aso mama no yie. Mobɛka deɛ ɛntene ama Onyankopɔn, na mode nnaadaa aka ma no. Mobɛgye ne ti, anaasɛ mobɛham ama Onyankopɔn. Ɔhwehwɛ mo mu a, ebesi yie, anaasɛ mobɛdaadaa no sɛdeɛ wɔdaadaa ɔdasani. Sɛ mohwɛ nnipa anim kokoa mu a, ɔbɛka mo anim ampa. Ne kɛseyɛ rentu mo akoma, na ne huhu mma mo so. Mommɛyɛ nso mebusɛm. Mo ano yie yɛ dɔteɛ ano yie. Mummua mo ano mfiri me so, na me ara menkasa, na deɛ ɛbɛba me soɔ mmra. Adɛn nti na memfa me honam mentua me sea no, na memfa me kra mento me nsɛm? Sɛ wɔrekum me mpo a, mehwɛ wɔ no ara. M'akwan ko na mɛpere n'anim. Yei ara nso na ɛbɛyɛ me nkwagyeɛ, ɛfiri sɛ ɔbɔnefoɔ remma n'anim. Muntie deɛ mewɔ meka, na m'asɛm nkyerɛaseɛ nhyɛ ne mo asom. Hwɛ, masiesie m'asɛm mato hɔ. Minim sɛ me na medi bem. Hwan ne deɛ ɔne me bɛham? Ɛneɛ anka mɛyɛ kom na mɛgyaa mu. Adeɛ mmienu pɛ na wɛma me. Ɛno na meremfa me ho menhunta mfiri w'anim. Yi wo nsa firi me so kɔ akyirikyiri, na ma wo huhu nkuta me. Ɛno na frɛ me, na me nso mɛgye so. Anaasɛ mɛkasa, na wabua me. Me bɔne ne me mfonsoɔ yɛ aheara. Ma menhu me mmarato ne me bɔne. Adɛn nti na wode w'ani hunta, na wobu me wo tamfo? Wobɛyi ahahan a mframa de rekɔ ahi, na wobɛkyi nkradua a adwan. Na wotwerɛɛ me ho nsɛm yaaya, na woma me di me mmeranteberɛ mu bɔne so adeɛ. Wode me nan hyehyɛ ɛpɛ mu, na wowɛn m'akwan nyinaa. Wotwa m'anammɔn ho hyeɛ, na onipa deɛ ɔporɔ sɛ dufɔkyeɛ, sɛ ntoma a nwonweboa redie. Hiob ti 19. Onipa a ɔbaa wo no, ne na yɛ tiaa bi, na ɔhaw ma. Opue sɛ nhwiren, na wotwa. Odwane sɛ sunsum, na wonyina. Na oyi so na wabue w'ani, na wode me rekɔ atemmuo mu w'anim. Hwan na obenya ɔhoteeni, wɔn a wɔn ho akum no mu? Obiara ni hɔ, sɛ wahyɛ ne nna ato hɔ, na n'abosome dodoɔ wɔ wo tirim, na wɔtwa hye a ɔrensan ho ama no a, ɛnea yi w'ani firi ne so, na ɔnhome nkosi sɛ obewie ne da sɛ ɔpaani. Na dua mpo, anidasoɔ wɔ hɔ ma no, sɛ wotwa a ɛbɛfefɛ, na ne nnɔbae remmɔ no. Sɛ ne nhini kyenkyen ɛfam, na ne dunsin wu dɔteɛ mu a, nsuo hwea nti ɛfefɛ, na eyi man sɛ dua a watɛ. Na ɔbarima deɛ owu, na ɔbea hɔ, na onipa gyaa mu, na ɔwɔ he? Nsuo firi ɛpo mu dɔ mpomponaseɛ, na asuo nso mem na ɛwe. Saa ara na onipa kɔda hɔ, na ɔnsɔreɛ. Ɔsoro nyɛ ntwaamu yi, ɔrennyane, na ɔrempusu wɔn mfiri wɔn nna mu. O, sɛ wode me resie asamaado ɛ, sɛ wode me rehunta akosi sɛ w'abufuo bɛsan akorɛ, sɛ wohyɛ me da na wokae me ɛ, sɛ onipa wu a, ɔbɛtena ase bio. Anka m'akodie nna nyinaa mɛtwɛn akosi sɛ me nsakyera bɛba. Anka wobɛfrɛ, na me nso magye wo so. Anka w'ani bɛgyina wo nsa no adwuma no. Nanso afei deɛ, wokae m'anammɔn, na wunyi w'ani mfiri me bɔne so. Woasɔ me mmarato ano de ahyɛ kotokuo mu, na woakyekyere me bɔne ano. Ampa ara, bepɔ mpo hwe ase yera, na ɔbotan nso twe firi n'afa. Aboa nso, nsuo funu mu, ne yire pra fam dɔteɛ kɔ, na ɔdasani anidasoɔ nso woma no yera. Wotintim no so ma no twam kɔ, wosakyera n'anim, na wosum no kɔ. Ne manya nimonyam a onim, wɔbrɛ wɔn ase nso a onhunu ma wɔn. Ɔno ara ne honam yɛ anko na ɔteɛ, na ne kra di ɔno ara ne ho abooboo. Hiob ti 15. Ɛna Tema ne Elifas buaa sɛ, onyansafoɔ de nimdeɛ huhu bɛbua, na ɔde apueɛ mframa ahyɛ n'afurum a, ɔde nsɛm a ɛmfra bɛyi atɛn, ne nsɛnkeka a mfasoɔ nni mu. Nso woto nyamesuro twene, na wohwan Nyankopɔn anim mpaebɔ adwene so. Na wano kyerɛ wo bɔne, na woafa anitie tɛkyerɛma. Wo ara w'ano na ɛbɛbu fɔ, na ɛnyɛ me.
na warawa no na ebebua wo. One deɛ odi kan a ɔwoo no onipa, na onyinsɛn wo ansa a ɔreyɛ nkokoɔ. Wokotie Nyankopɔn agyinatuo, na wasi nyansa ano afa. Ɛdeɛn na wonim a yɛnnim, na wonhunu mu a ɛnni yɛn nkyɛn. Deɛ wafu dwunu ne akɔkora wɔ yɛn mu, deɛ ɔsene wagya pani mpo. Nyankopɔn awerɛkyekyere sa w'ani so, anaa asɛm a ɔne wo ka no brɛɛ. Adɛn na wakoma twe wo korɔ, na adɛn na w'anipa anyinam. Na wodane wo honhom tia Onyankopɔn, na woma nsɛnkeka firi w'anom mu. Ɛdeɛn ne ɔdasani na ne ho bɛteɛ, na deɛ ɔbaa awo no atene. Hwɛ, na kronkronfoɔ so mpo ɔmfa ne ho nto, na ɔsoro ho nso nti n'ani so. Na nkantom deɛ ne ho yɛ nwunu na waporɔ. Onipa a ɔnom amumuyɔ sɛ nsuo. Mɛkyerɛ wo, na tie me. Na deɛ mahunu yi, mɛka akyerɛ wo. Deɛ anyansafoɔ aka akyerɛ, na wɔansi so firi wɔn agyanom berɛ so. Wɔn ko na ɔde asase no maa wɔn, na ɔhɔhoɔ biara antwa wɔn mu. Ɔbɔnefoɔ ho yera no, ne nna nyinaa, na ɔde mfie a wakan asie otirimɔdenfoɔ. Ehu nkatea gyigyi n'asom, asomdwie mpo mu na ɔsɛefoɔ ba ne so. Ɔnye nni sɛ ɔbɛsane afiri som mu, na wɔayi no ama afena. Okyini hwehwɛ aduane, ka sɛ, ɛhe na ɛwɔ? Ɔnim sɛ esum da abɛn no. Ahohiahia ne ahokyere yi ne hu. Etintim ne so sɛ ɔhene a wasiesie ne ho ama mmoanim ko. Efiri sɛ watene ne nsa atia Onyankopɔn, na wate Otumfoɔ so atua. Ɔde kɔn a asene ato aba ne so, nina kyɛm akyi apoapo a emu yɛ duro no. Efiri sɛ wama ne sradeɛ akata n'anim, na wama ne mfin mu agu mmɛbɛ, na wakɔtena nkuro a aguo so. Afie a obi nti mu na wahyɛ sɛ ɛnyɛ nsafie mu. Ɔrennya ne ho, na n'ade dodoɔ nso rennyina, na ne nnɔbae renkonkɔm mma fam. Ɔremfiri so mu mfi. Ogyaframa bɛma ne nuaban adwan, na mframa bɛpra ne nhyiren akɔ. Mma no mfa ne ho nto ahuhudeɛ so nnaadaa ne ho, na ahuhudeɛ ara na ɛbɛyɛ n'akatua. Ne dan nya nnuruyɛ no na akatua no bɛba, na ne duban renyɛ frɔmfrɔm. Ɔbɛpere n'asa abunu sɛ obobedie, na wawoso ne nhyiren agu sɛ nguduadeɛ. Na abɔnefoɔ fekuo bɛyɛ abonini, na ogya bɛhye adammudegyeɛ ntomadan. Onyinsɛn ɔhaw, na wɔwo musuo, na wɔn yafunu siesie nnaadaa. Hiob ti 16. Na Hiob gye so sɛ, Manya nsɛm a ɛte sɛ bebree nte. Mo nyinaa moyɛ gyamserefoɔ. Nsɛmhuhu yɛn wie nie. Anaasɛ ɛdeɛn na ɛhenya wo ma wobu a? Sɛ mo kra wɔ me kra anan mu a, anka me nso mɛkasa sɛ mo. Anka mɛhɔre nsɛm agu mo so, na mawoso me tirim agu mo so. Anka mede m'ano bɛhyɛ mo den, na m'anum duema ama mo yaa aboto. Sɛ mekasa a, me yaa no moto. Na sɛ megyae nso a, ɛdeɛn na ɛfiri me mu korɔ? Na afei deɛ, woahodwo me. Woama me ho nnipa nyinaa agu. Woapɔmpɔn me ama no adane adanseɛ. Na me fɔn asɔre atia me atoto m'ano wɔ m'anim. Wɔsunsuan me n'abufuo mu, na ɔtaa me. Ɔtwɛre ne se gu me so. Me ho hiahiafoɔ pɔkyere n'ani hwɛ me. Wɔhaahaa wɔn anom tia me. Wɔde ahohorabɔ bobɔ m'asom. Wɔn nyinaa boaboa wɔn ano tia me. Onyankopɔn ayi me ahyɛ abusufoɔ nsa, na wɔsom me ato abɔnefoɔ nsam. Anka medi yie, na obubuu me. Ɔsɔɔ me kɔn, na obubuu me pasaa. Na ɔde me sii hɔ yɛɛ ne botaeɛ. N'agyan dii me so ntwaguo. Ɔpaee me sawam, na waanodo ho. Ohwiee me bɔnwoma guu fam. Oburii me de burie paee burie so. Ɔto baa me so sɛ ɔdɔmmanin. Mepam ayitoma me kataa me wedeɛ so, na mede m'ahoɔden to mfuturo mu. Esu nti, m'anim abere kɔkɔkɔkɔ, na owuo sunsum da m'ani so atɛtɛ so. Nanso, ɛmem biara nni me nsam, na me mpaebɔ ho te. Asase, nkata me mogya so, na ma me sufrɛ nnya homebea. Seesei mpo, hwɛ, ɔsoro na me danseni wɔ, na me dimafoɔ wɔ deɛ ɛkorɔn. Me namfo mpo di me ho fɛw. Nanso, Onyankopɔn na m'ani poroporo nisuo ma no, sɛ onni ma onipa Nyankopɔn anim, sɛdeɛ onipa bɛdi ma ne yɔnko no. Na mfe a ɛwɔ ano no bedu, na makɔ kwan a merensan me mma. Hiob
ti 17. Mahome asa, me nna ahi, damena na ɛwɔ hɔ ma me. Ampa ara, ahiyifo na wɔne me wɔ hɔ. Na m'ani tua wɔn ntɔkwapɛ. Sia wo wae, di magyina mu, wara w'anim. Hwan na obegyina m'akyire? Na wodi nimdeɛ ahunta wɔn akoma. Enti worema wɔn so. Deɛ ɔpa ne namfo de nya kyɛfa bie no, ne mma ani mpo bɛhwere. Na ɔde me ayɛ aman akasa bebuo, na madane ani so hinam. M'awerɛhoɔ nti, m'ani so asi, na me ho ade nyinaa ayɛ sɛ sunsum. Tiefoɔ ho dwiri wɔn yei ho, na deɛ wodi bem no buhuru ɔkɔnkɔnsani. Nanso ɔtreneeni bɛkura ne kwan mu, na deɛ ne nsa ho teɛ no bɛkɔ so anya ahoɔden. Na mo nyinaa, monsa mmrɛ, nanso merenhunu mo mu nyansafoɔ biara. Me nna twam, ɔtwitwa m'atiri mu bɔ mu, makoma ade a ɛpɛ no mu. Ɔde anadwo yɛ awia. Wɔse, han bɛn deɛ esum wɔ. Sɛ mede asamado yɛ me fie, na meto me mpa esum mu, na mese ɔdamena sɛ, mɛgya ne wo, ne mmoa sɛ, me na ne me nuabaa ne mo a, na afei, ɛhe na m'ani da soɔ wɔ? Na deɛ m'ani da soɔ no, hwan na obɛhunu? Ebesane akɔ asamado adaban mu, bere a yɛn nyinaa home wɔ mfuturo mu. Hiob ti 18. Ɛna Suhene Bildad buaa sɛ, Mobɛkɔ nsɛnkeka so akosi da bɛn? Monnwene ho, na ɛno akyiri no, yɛakasa. Adɛn na wobu yɛn sɛ mmoa, na yɛyɛ mo ani so ti bɔnkɔ so? Wo a wotete wo ho w'abufuo mu, wo nti na obegya asase, na woatu ɔbotan afiri ne sibea. Nanso ɔbɔnefoɔ kanea bedum, na ne gyaframa renhyerɛn. Han beduru sum, ne ntomadan mu, na ne kanea adum wɔ ne so. Na hoɔden anammɔn ano bɛmmoa, na n'agyinatuo ahwe n'ase. Na ɔno ara ne nan bɛka no ato atena mu, na wanante mfidie so. Nsɛm abɛsɔ ne nan ntin, na nkye nhoma akyekyere no. Wɔde kantankoraa behu ntafam ama no, na wɔasum no fidie ɔkwan so. Ehu bekuta no mmaa nyinaa ahyia, na ati no nanammɔ mu. Ɛkɔm bɛsɛe n'ahoɔden, na musuo rebɛma no asunti. Ebedi ne honam akwaa, owuo abakan bedi n'akwaa. Obetu n'anidasoɔ afiri ne ntomadan mu, na ɔde no akɔ ahudie mu hene no nkyɛn. Deɛ ɛnyɛ ne dea bɛtena ne ntomadan mu. Wɔbɛbɔ sɔfe apete ne tenabea. Ne nhini bewuwu wɔ aseɛ, na ne mman adwinnwan wɔ soro. Ne nkayɛ bɛsɛe afiri asase so, na ɔrennya din asase ani. Obesum no afiri han mu akosum mu, na wapamo no afiri wiase. Ɔrennya mma anaa manana ne man mu, na aseni biara renka n'atenaeɛ. Ne da bɛyɛ nkyirima ahodwiri, sɛdeɛ ehu kutaa wɔn a odii kan no. Ampa ara, sɛdeɛ amumuyɔfoɔ tenabea teɛ no no. Na deɛ onim Onyankopɔn no nso afanie. Hiob ti 19. Na Hiob gye so sɛ, Mobɛha me kra akosi da bɛn, na mode nsɛm abubu me pasaa. Mprɛdu ni a masopa me, mo ani ngu sɛ mohɔ me werɛ. Na mpo, sɛ ampa sɛ mafom a, me so na mfomsoɔ no da. Sɛ ampa sɛ moma mo ho so tia me, na moyi m'ahohora ho atɛn a, ɛneɛ munhunu sɛ, Onyankopɔn na wakyea me kwan ama me, na ɔde n'asɛw atwa me ho ahyia. Hwɛ, ayayadeɛ nti, meteam, nso wɔnyɛ me so. Misu me frɛ ɔboa, nso omu atɛn ma me. Ɔde ban atwa me kwan mu, na mentumi mensene, na masa so aduru sum. Wayi m'animonyam afiri me so, na wahotiri me tiri so abotire. Wabubu me afa nyinaa a menni hɔ bio, na watu m'anidasoɔ ase sɛ dua. Wama n'abufuo afram me so, na obu me sɛ n'atamfo mu baako. N'asafo hodoɔ boom bae, na wɔbɔɔ wɔn akwan wɔ me so, na wɔkyere nsraban twaa me ntomadan ho hyiae. Wɔyi me nuanom afiri me ho kɔ akyirikyiri, na wɔn a wonim me adanedane me ahɔhoɔ koraa. M'abusuafoɔ atwe wɔn ho kɔ, na wɔn a meni wɔn werɛ afiri me, wɔn a wɔbɛtena me fie ne me mma a wɔabu me sɛ ɔhɔhoɔ. Madane wɔn ani so ɔnanani. Mefrɛ m'akoa, na omua me. Mede m'ano mepa no kyɛw mpo, me yere mpo kyiri me home, na me yɛfoma mpo mpɛ m'ahomeguo. Ntɔtɔfeewa mpo bu me animtia. Mese meresɔre a, ɔkasa tia me. Me ho yɛ me namfo pa nyinaa nwunu.
na m'adɔfo adane wɔn ani atia me. Me nnompe fimfam me wedeɛ ne me nam ho, na me se ho wedeɛ nko na mede afiri mo afiri. Monhu me mmɔbɔ, me yɔnkonom, na Nyankopɔn nsa aka me. Adɛn nti na mutimi sɛ Onyankopɔn, na me nam nso mmɛn mo? O, sɛ anka wɔde twerɛ me nsɛm ɛ, sɛ wɔde rehyɛ nwoma mu ɛ, sɛ wɔde dadeɛ adetwerɛdeɛ ne sumpi rekurukyiri ɔbotan mu na atena hɔ daa. Na me deɛ, minim sɛ medi m'afote ase, na awieɛ no obegyina asase so, na wasɛe me wedeɛ sɛye akyire no na mefiri me honam mu afi ahu Onyankopɔn. Ɔno na me ara mɛhwɛ no mafa, na m'aniwa bɛhunu, na ɛnyɛ ɔhɔhoɔ bi. Me sawa resa wɔ me mu. Sɛ mo se, sɛdeɛ ebesi apam no afa, ne yɛhunu asɛm no ase wɔ no hɔ a, munsuro afena, ɛfiri sɛ abufuhyeɛ de afena asotwe ba, na moahunu sɛ atemmue wɔ hɔ. Hiob ti aduonu. Ɛna Naamani nso fa buaa sɛ, Me ho pere me nti, m'adwene yɛ me sɛ mimua. Mate atenetene a asopa me, nanso honhom firi me nhunu mu bua me. Wunnim yei a efiri tete. Efiri sɛ wɔde nnipa sii asase soɔ no, sɛ abɔnefoɔ ahurisidie nkyɛ, na nyaatwomfoɔ anigye yɛ bere tiaa bi. Sɛ ne kɛseyɛ korɔn kɔpem ɔsoro, na ne tiri kɔka mununkum a, ɔbɛyera koraa sɛ ne sɛbeɛ. Wɔn a wohunu no bɛka sɛ ɔwɔ he. Obetu akɔ sɛ daeɛ, na wɔrenhu no, na wɔbɛpam no akɔ sɛ anadwo adehunu. Aniwa a ahu no renhu no bio, na ne tenabea renhu no bio. Ne mma bɛpata mmɔborɔfoɔ, na ne nsa adane n'ahodeɛ ama. Ne mmerantebere mu ahoɔden hyɛ ne nnompe mama, na afei ɛne na abɛda dɔteɛ mu. Sɛ adebɔne yɛ n'anum fremfrem, na ɔde sie ne tɛkyerɛma ase, na odi adɔna na wɔannyaa mu, na ɔmaa no kaa ne dodo mu a, afei deɛ n'aduane asakyera ne nsono mu. Nhurutia borɔ wɔ ne yam. Wamene ade dodoɔ na ɔbɛfe bio. Onyankopɔn betu afiri ne yam. Ɔbɛfefe ahurutia borɔ, na ɔpramire tɛkyerɛma beku no. N'ani rennye nsuwansuwa ho. Ɛwoɔ ne nufusuo ani sradeɛ asu nsubɔnten ho. Ɔbɛdane deɛ wabrɛ ho ama, na ɔremmene. N'adeɛ a wanya no, ɔrenni ho ahurusie, sɛdeɛ ne dodoɔ teɛ no. Ɛfiri sɛ, wapɛkyɛ mmɔborɔfoɔ apo wɔn, na wafa efi a ɛnyɛ ɔno na ɔkyekyereeɛ. Ɛnam sɛ ne yɛfo amen da nti, ɔrenkora deɛ n'ani gye ho no biara. Wɔannidi annya bi da, enti n'ahonyadeɛ rentena hɔ. N'ade dodoɔ mayɛ mu ne ho behiahia no. Amanehumfoɔ nyinaa nsa bɛba ne so. Ɔbɛma n'abufuhyeɛ aba ne so, ama no de ahyɛ n'afuru ma, na ɔbɛma no atɔ agu no so de ayɛ n'aduane. Odwane firi dadeɛ akodie ano a, kɔbere agyan bɛwɔ no ahwire ne mu. Otu firi ne honam mu, na agyan no firi ne bɔnwoma mu a, ewuo nyɛnyam begu ne so. Wɔde sum nyinaa sie n'akoradeɛ. Ogya a obi mfita mu bɛhye no, ɛbɛhye deɛ aka ne ntomadan mu. Ɔsoro beyi n'amumuyɔ adi, na asase bɛsɔre atia no. Ɔbɛsoa ne fie ahonyade akɔ, ɔbɛtwe akɔ n'abufuo da no. Yei ni onipa ɔbɔnefoɔ kyɛfa a efiri Nyankopɔn nkyɛn, ne n'agyapadeɛ a Onyankopɔn ahyɛ ama no no. Hiob ti aduonu baako. Na Hiob gye so sɛ, Tie na muntie me kasa, na yɛnya mo awerɛkyekyerɛ. Munya me ma me nso menkasa, na mekasa me wie a, mɔdi fɛw. Me deɛ, onipa na medi abobo me kyerɛ no, na adɛn nti na me ho merente me. Monna ne mo ani nhwɛ me, na mo ho nnwiri mo, na momfa mo nsa ntuatua mo ano. Sɛ mekae a, mebɔ binim, na nketenkete kuta me honam. Adɛn nti na bɔnefoɔ nya nkwa? Onyini kyɛ, na wɔyɛ ahoɔdenfoɔ akɛseɛ nso. Wɔn asefoɔ si wɔn anim pintin ka wɔn ho, na wɔn mma wɔ wɔn ani so. Wɔn afie mu dwo, ehu biara ni mu, na Nyankopɔn abaa bi ni wɔn so. Ne nantwinini wo, na wɔnyɛ krawa. Ne nantwibereɛ yɛ awoyie, na ɔmpɔn. Woyi wɔn tɔtɔfeewa adi sɛ nyankuo, na wɔn mmɔtafowa nso hurihuri. Wɔn nne di atweneka ne sankubɔ mu, na wɔn ani gye abɛn hyɛn ho. Wɔhwere wɔn nna nnepa mu,
na wosane kɔ asamaado ntɛm so. Nanso wɔka kyerɛ Onyankopɔn sɛ, firi yɛn so, na yɛnhwehwɛ w'akwan ho nimdeɛ. Ɛdeɛn ne Otumfoɔ no a yɛnsom no? Na sɛ yɛbɔ no mpaeɛ a, mfasoɔ bɛn na yebenya? Hwɛ, ɛnyɛ wɔn ara wɔn nsɛm na wɔn nnepa wɔ. Abɔnefoɔ agyinatuo mpare me. Mprahe na abɔnefoɔ ka ne adum, na wɔn abuo nso bu wɔn. Na Onyankopɔn kyekyɛ awerɛhoɔ n'abufuo mu. Wɔte sɛ nkyɛnkyɛma, mframa ano, ne ntɛtɛ a ehum so akorɔ. Moka sɛ, Onyankopɔn kora ne momuyɔ adeɛ ma ne mma. Ma no ntua ɔno ara ne ka na onhunu. Ma n'ani nhunu ne musuo, na ɔnom Otumfoɔ n'abufuhyeɛ no bi. Na efi a ogya no n'akyire no mfa no ho hwee bio. Bere a n'abosome dodoɔ to atwa no, obi bɛkyerɛ Onyankopɔn nhunumu. Ɔno a obu ɔsorofoɔ no atɛn no, obi wɔ ahoɔden pintin na owuo. Bere a ne ho tɔ no, na n'asom dwo no, nufusuo ahyɛ ne nhina amaama, na ne nnompe mu ho yɛ sɔɔsɔɔ. Na ɔfoforɔ nso de ne kra awerɛhoɔ wu a wɔanni nnipa no bie. Faako ara, dɔteɛ mu na ɔdeda, na mmoa akata wɔn so. Hwɛ, minim mo adwen, ne adwemmɔne a mowɔ no me ho no. Sɛ moka sɛ, ɛhe na bakoma no fie wɔ, na ɛhe na ntomadan a abɔnefoɔ no tena mu no wɔ? Mummisaa wɔn a wɔfa ɔkwan no soɔ, na wɔn nsɛnkyerɛnneɛ nso monkarii. Na wɔakora onipa bɔne de kosi sɛ yɛda. Wɔde wɔn kɔ awerɛtɔ da. Hwan na ɔbɛka n'anim n'abrabɔ ho? Na deɛ wayɛ no, hwan na obetua no ɛso ka? Na ɔno deɛ, okogya no damena mu, na wɔwɛn ne da kɔ fie so ara. Bɔnhwa mu dɔteto ayɛ no dɛ, na nnipa nyinaa twe wɔn ho di n'akyi. Na n'anim nso, wonim wɔn dodoɔ. Na adɛn na mokyekyere me werɛ kwa, na mo mu a yɛyɛ nkontompo ara yi? Hiob ti 22. Ɛna Temani Elifas bua sɛ, ɔbarima bi yɛ ma Onyankopɔn, mmom onimdifoɔ yɛ ma ne ho. Otumfoɔ nya ho biribi sɛ wotene, anaasɛ onyamfasoɔ sɛ woakwan di mu. Wosuro nti na ɔbɛka w'anim, na ɔde wo akɔ atemmuo mu. Ɛnyɛ sɛ wo bɔne dɔɔso, na w'amumuyɔ nni awieeɛ. Sɛ woagye wo nuanom awowa ɔkwa, na woapa adagyafoɔ ho ntoma. Woama opititɔfoɔ nsuo anom, na woakame deɛ odi kɔm aduane. Na onipa a ne basa mu yɛ den no, ɔno na asase wɔ no, na deɛ ɔwɔ animonyam no na ɔtena soɔ. Woama mmaa akunafoɔ de nsapan kɔ, na nwisiaa abasa nso wabubu. Enti na afidie atwa wo ho ahyia, na nketenkete yi wo ho mpofirim. Anaasɛ wonhunu sum ne nsuo pii a akata wo soɔ. Ɛnyɛ ɔsoro kron mu na Onyankopɔn wɔ. Na hwɛ nsoroma a ɛwɔ sorosoro no sɛdeɛ ɛkron fa. Na woka sɛ, ɛdeɛn na Onyankopɔn nim? Kusukuukuu akyiri ne ho a na obebu atɛn. Mununkum yɛ no nkataho na onhunu adeɛ, na ɔsoro kɔntɔnkron so na ɔnanteɛ. Wobɛfa tetetempɔn no a mabusufoɔ nante soɔ no so. Wɔn a ɔpra wɔn kɔɛ ansa na ɛbrɛ reduro, na wonyina soɔ sene kɔɔ sɛ asuo no. Wɔn na wɔka kyerɛ Onyankopɔn sɛ, firi yɛn so. Na ɛdeɛn nso na Otumfoɔ bɛyɛ wɔn? Nanso ɔde ne pa hyehyɛ wɔn afie amaama. Na abɔnefoɔ agyinatuo mpare me. Atreneefoɔ hunu, na wɔn anigye. Na deɛ odi bem no di wɔn ho fɛw ka sɛ, ampa ara, wɔn a ɔsɔre tia yɛn no ayera. Na wɔn nikaeɛ no, ogya ahye. Fa wo ho bɔ Nyankopɔn ho na wo ho nyow. Yei mu na adepa bɛba ama woɔ. Di n'anum mmra, na fa ne nsɛm sie w'akoma mu. Sɛ wosane kɔ Otumfoɔ nkyɛn a, ɔde wo besi hɔ. Sɛ woyi wo ntomadan mu abusudeɛ kɔ akyirikyiri a, fa sika amapa gu mfuturo mu, na ɔfe sika nso fa gu asubɔntene mu mmosea mu. Na Otumfoɔ bɛyɛ wo amapa bebree ne dwetɛ a wahɔre ama woɔ. Ɛno na wo ho bɛsɛpɛ wo Otumfoɔ ho, na woama w'ani so akyerɛ Onyankopɔn. Wobɛsrɛ no, na watie wo, na wabo adeɛ ka no, woatua. Wobɛba wo tirim, na ɛbɛgyina ama wo. Na hann bɛhyerɛn w'akwan so. Sɛ wɔbrɛ w'ase a, wobɛka sɛ mmasoɔ wɔ hɔ. Na ɔhobrɛaseni deɛ, ɔbɛma no adi yie. Deɛ onnii bem mpo ɔbɛgye no. Nsɛm a ɛteɛ so na ɔbɛgye no. Hiob ti 23. Na Hiob gye so sɛ, ɛnnɛ da mabɔbɔɔdeɛ mu ayɛ den, na me pira ayɛ den asene m'apinisie. Menya me hunu deɛ mehunu no, na mekoduru ne tena berɛ.
anka mesiesie n'anim asɛnnie, na mede nkyerɛaseɛ mahyɛ n'anom ma. Anka mehunu nsɛm a ɔde bebua me, na mehunu deɛ ɔbɛka kyerɛ me no mu. Tumi dodoɔ na ɔde ne me bɛham. Daabi, asonko na ɔbɛyɛ ma me. Ɛhɔ na ɔteefoɔ ne no bɛyiyi no, na mafiri me temufoɔ nsɛm korakora. Hwɛ, mekɔ m'anim, nso onni hɔ, ne m'akyi, nso menhu no. Na ɔyɔ n'adeɛ benkum a m'anim wɔ no so, ɔma ne nifa a menhu no. Na onim kwan a mefa soɔ. Ɔsɔ me hwɛ a, mefiri mu sɛ sika. Ne namɔ mu na me nan tintimyɛ. Mahwɛ ne kwan, na maamane. N'anom mmara, mamfiri ho. Makora n'anom nsɛm sene deɛ ehia me. Nso ɔno deɛ, ɔnsakyera da. Na hwan na ɔbɛsane no? Na deɛ ne kra pɛ na wɔyɔ. Deɛ wahyɛ ama me na ɔbɛma no aba. Na ade a ɛte sɛ yɛ pii na ɛwɔ ne tirim. Enti ehu ka me n'anim. Medwene me tirim, na me ho popo wɔ ne ho. Na Onyankopɔn ama makoma abubu. Na Otumfoɔ ayi me hu. Ɛfiri sɛ, me so anyera esum n'anim, na wankata esum kabii no so m'anim. Hiob, ti aduonu nan. Adɛn nti na Otumfoɔ nhyɛ akatua berɛ nsie, na wɔn a wɔni no no nhunu ne na no? Wɔtwe ahyeɛ, wɔfom mmoakuo fa yɛ ne wɔn, wɔka nwisian afunumu kɔ, wɔgye akunafoɔ anantwi awowa, osum ahiafoɔ firi ɔkwan so, asase so amanehunufoɔ bom hunta. Hwɛ, sɛ ɛsrɛ so mfunumu firi adie no, saa ara na wɔkɔ wɔn dwumadie so kɔpɛ aduane. Ɛsrɛ so na wonya aduane ma mmɔfra, mfuo so na wotwa mmoa aduane, na wodi ɔbɔnefoɔ bɛbɛturo mu mpɛpɛ. Wɔde adagya na ɛda, oni ntoma, na woni nkataho awɔ mu. Mmepɔ so sutorɔ fa wɔn, na ɛnam sɛ woni gyankɔbea nti, wɔyɛ ɔbotan atuu. Wɔte ɔseɛ wuo firi nofo ano, na wɔgye mmɔborɔni hɔ awowa. Wɔnenam adagya, woni ntoma, na wɔde ɛkɔm soasoa awio afiafi. Wɔkyi ngo wɔ n'afasuo mu, wɔtiatia nsakyiri amena so, nso wɔdi sukɔm. Nkurom nso na mmarima apinisie fire, na wɔn a wɔpra wɔn akra so frɛ. Nanso Onyankopɔn mfa n'ani nkari amumuyɛsɛm no. Ebinom ayɛ hann anim atuatefoɔ, wɔhwehwɛ n'akwan, na wɔntena n'atempɔn mu. Nhima na owudi ni sɔreɛ, okum ɔmanehunufoɔ ne ohiani. Na anadwo ɔyɛ sɛ oyifoɔ, na ɔwaresɛefoɔ ani twɛn sum berɛ. Ɔka sɛ, ani biara renhome, na ɔde nkataho kata n'anim. Esum mu na wohwirehwire adan mu, wɔto wɔn ho pono mu awia. Wɔnim hann, na wɔn nyinaa esum kabii yɛ wɔn sɛ anɔpa. Ɛfiri sɛ wɔne esum kabii mu ɛhoyideɛ yɛ namfo. Ne ho yɛ hare wɔ nsu ani. Wadome ne kyɛfa asase so. Ɔnane n'ani nkɔ bobe nturo kwan so. Ɔhyɛ ne ahuhurɔ ne nane sukyerɛma nsuo. Saa ara nso na samado pra wɔn a wɔyɛ bɔne kɔ. Ɔyɛfunu a ɛwɔ no no werɛ firi no. Mmoa afefe no, wɔnkae no koraa bio. Na obebubu amumuyɛsɛ dua. Odidii oboni a ɔnwo mpo ho. Na wanyɛ ɔbɛyɛ kunafoɔ yie. Nanso Onyankopɔn de ne tumi twe atumfoɔ nna mu. Bere a wɔn ani nna nkwa soɔ no, wɔsɔre bio. Ɔma wɔtena hɔ dwoodwoo, na wɔde wɔn ho to ɛno so. Nanso na n'ani hwɛ wɔn akwan. Oduru deɛ ɛkorɔn, nso kakra bi pɛ, na wɔnni hɔ. Wogyaa mu, na wɔboaboa wɔn ano sɛ nnipa nyinaa, na wotwitwa wɔn sɛ awio mɛtem. Sɛ ɛnte saa a, hwan na wɔbɛyi me ɔtorofoɔ, na wakyerɛ sɛ masɛm no ni mu? Hiob, ti aduonu num. Ɛna Suhene Bildad buaa sɛ, Tumidie ne ehu wɔ ne hɔ. Ɔno na ɔma ɔmanwea ba wɔ ne sorɔnsorɔmmea hɔ. Na safo ano wɔ abuyɛ. Na hwan na ne hann renhyerɛn no soɔ? Ɔdasani bɛtene Nyankopɔn anim sɛn. Na ɛbɛyɛ dɛn na deɛ ɔbaa wo no no ho bɛteɛ? Hwɛ, ɔsrane mpo ɛmpan hyɛn, na nsoromma ho nte wɔ n'ani so. Na nka ntom ɔdasani, abubumabaa yi, ne onipa ba aboa yi. Hiob, ti aduonu nsia. Na Hiob gye so sɛ, Waboa deɛ woni tumi sɛn, wayɛ ɔdeɛn na agye basa a ɛni ahoɔden, ɛfoɔ bɛn na watu deɛ onni nyansa, na waka nimdesɛm pa a ɛdɔɔso anaa? Hwan na waka nsɛm akyerɛ no, na hwan ahome na afiri wo mu yi? Nsamanfoɔ ho popo, nsuo ne wɔn a wɔte mu no ase. Asamado dadagya n'anim, na nkatasoɔ biara ne hɔ ma ɔsɛeɛ amena.
ɔno na ɔtrɛ ɔsoro a ebirie no mu ehunu mu, na ɔde asase sɛne deɛ biribi nie. Ɔkyekyere nsuo hyɛ mununkum mu, na mununkum no mpae wɔ aseɛ. Ɔbram n'ahengua anim, de ne mununkum katakata ho. Otwa nsuo ani hyeɛ, de kosi deɛ hann ne sum awie yɛhyia hɔ. Ɔsoro nyinaso hinhim, na wɔn ho dwiri wɔn, na teatea ano. Ɔde ne tumi nu ɛpo mu, na ɔde ne honhom brɛ Rahab ase. Ne honhom ano na ɔsoro teɛ, ne nsa na ehwire ɔwɔ a ne ho yɛ here no mu. Hwɛ, yenum ne n'akwan ano, na ɛho asomsɛm bi nko na yɛteɛ. Na ne mani yɛ pran na ebom no, hwan na obehunu mu? Hiob ti 27. Na Hiob kɔ ɔsoma na ebebusɛm so sɛ Onyankopɔn a wayi me bem korɔ, ne Otumfo a wɔhyɛ me kra awerɛhoɔ no te aseɛ yi, na mahome nyinaa da so wɔ me mu, na Onyankopɔn ahome da so wɔ me hwene mu yi. Ampa ara, m'ano renka amumuyɔsɛm, na me tɛkrɛma renka nnaadaasɛm. Ɛmpare me sɛ mebu mo bem. Merema wonnyi me mudie mfiri me ho. De bɛkɔ akosi sɛ megyaa mu. Mekura me trenee mu denden, na merennyaa mu. Makoma remmu me fɔ, me nna biara ho. Me tamfo nyɛ sɛ ɔbɔnefoɔ, na deɛ ɔma ne ho so tia me no nyɛ sɛ amumuyɛfoɔ. Na ɛdeɛn ne kɔnkɔnsɛne anidasoɔ bere a otwa ne nkwa soɔ, bere a Nyankopɔn twe ne kra akorɔ no. Onyankopɔn bɛte ne sufrɛ, bere a ahoyehia bɛba ne soɔ no, anaasɛ n'ani bɛgye Otumfoɔ ho. Ɔbɛfrɛ Onyankopɔn bere nyinaa mu anaa? Mɛkyerɛ mo Nyankopɔn nsa ho asɛm. Deɛ ɛwɔ Otumfoɔ hɔ no, merensi so. Hwɛ, mo deɛ mo nyinaa mahunu. Na adɛn na moda so di ahuhusɛm yi? Yei ni onipa ɔbɔnefoɔ kyɛfa a wonya no Onyankopɔn hɔ, ne nhyɛsoɔ agyapade a wonya no Otumfoɔ nsɛm. Sɛ ne mafɔne a, ɔfɔn ma afenaa, na wɔn a wofiri ne mu no aduane remmee wɔn. Ne nipa a wɔbɛka no, owuyadeɛ mu na wobesie wɔn, na ne kunafoɔ rensu. Sɛ ɔboa dwetɛ ano sɛ mfuturo, na osiesie ntaadeɛ sɛ dɔte a, osiesie deɛ, nanso ɔtreneeni na ɔbɛhyɛ. Na dwetɛ no, deɛ wodi bem na ɔbɛkyɛ mu. Osi ne dan sɛ abubumaba, na ɛte sɛ sese a ɔyɔmfoɔ yɔ. Ɔrekɔda, na ɔyɛ ɔdefoɔ, nso ɔrenna so nyɛ saa bio. Obɛbue n'ani na onni hɔ bio. Ɛho yi deɛ fa ne sɛ nsuo. Anadwo na ɛhom wia no korɔ. Apuei mframa soa no kɔ, na ehwiw ne firi ne tenabea. Na ɔto gu ne so, na onni ne ho adɔna. Dwane ara na ɔrepɛ adwane afiri ne nsam. Ɔbɛbobɔ nsam agu ne so, na wabɔ ne so hwerɛma de no afiri ne tenabea akɔ. Hiob ti 28. Na dwetɛ wɔ ne nkɔmena, na afa wɔ hɔ ma sika a wɔhorɔ. Dadeɛ nso wotu ne fam, na wɔnane aboɔ yɛ kɔbere. Onipa ma esum tutwa, na wɔbɔre koduru akyirikyiri. Pɛ sum kabii ne sunsun mu aboɔ. Otu nkron deɛ obi nteɛ hɔ. Anammɔn a etwa mu werɛ firi wɔn, wɔsensɛn hɔ. Odi ahim deɛ ɔdasani biara nnie hɔ. Asase wɔ hɔ yi, aduane firi mu ba, na n'ase nso wɔdane ani sɛ ogya. Wɔaboɔ dabea ne n'aboɔ no mu, na sika futuro nso wɔ hɔ. Ɛyɛ ɔkwan a ɔkɔde anim, na akorɔma ani nhunu da. Anwonwora mmoa ntiatia soɔ, na gyatabereɛ mfa hɔ. Ɔtene ne nsa ka ɔbohemaa. Obutu mmepɔ wɔ ne nhini mu, otwitwa aka abotan mu, na n'ani hwɛ aboɔden ne nyinaa. Osisi asuasu kwan, na ansosɔ. Na ade a ɛhunta no, oyi ba hann mu. Na nyansa deɛ, ɛhe na obehu no? Na ɛhe na nhunumu afa wɔ? Ɔdasani nim ne boɔ, na wonhu no ateasefoɔ asase so. Ebunu donkodonko ka sɛ, enim mu, na ɛpo ka sɛ, enim hɔ. Ɔmfa sika amapa ensi ananmu nye, na wɔnkari dwetɛ ntua ne tiriboɔ. Ɔnkali no ofa sika so ntɔ. Wɔmfa apopobibireboɔ a ne boɔ yɛ den ne hoaboɔ ntɔ. Wɔmfa sika ne ahwehwɛ nto ho, na wɔmfa sika nnweniɛ nsesa. Ɔmmɔ nhwenepani ne aboa a ɛhyerɛn din, na nyansa boɔ sene nhwenepa deɛ. Etiopia asase so akrateboɔ ne no nsɛ, na wɔmfa sika amapa nkyerɛ ne boɔ. Ɛneɛ na ɛhe na nyansa firi ba, na ɛhe na nhunumu tenabea wɔ. Wɔde ahinta ateasefoɔ nyinaa aniwa, wakata so ɔsoro noman anim. Ɔyera amena ne owuo ka sɛ, yɛde yɛn aso ate ne nka. Onyankopɔn na wohunu ne kwan mu, na ɔno na wonim ne tenabea, na ɔno na ɔhwɛ asase awieɛ. Ɔsoro ase nyinaa nso ohunu.
ɔhyɛ mframɛduro to hɔ, na ɔhyɛ nsuo sɛne nsusuyɛ teɛ no, bere a ɔhyɛɛ osuo ahyɛdeɛ, na ɔyɔɔ ɔkwan maa n'apranaa asraman no. Ɛno na wohunuiɛ, na woyii no adie. Ɔde sii hɔ, na wɔpɛɛpɛɛ mu, na wɔka kyerɛɛ onipa sɛ, hwɛ, Awurade suro, ɛno ne nyansa, na bɔne ho fire ne nhunumu. Hiob ti 29. Na Hiob kɔɔ so maa n'abebusam so sɛ, O, sɛ anka mereyɛ sɛdeɛ na meteɛ akane abosome no, sɛ na Nyankopɔn hwɛɛ me soɔ no ɛ, bere a ne kanea hyerɛn m'atifi, na mede ne hann me nantee sum mu no, sɛdeɛ na meteɛ wɔ me twabere nna mu, bere a Nyankopɔn ayɔnkofa wɔ me ntomadan soɔ no, bere a Otumfoɔ ne me da so wɔ hɔ, na me mmɔfra nso atwa me ho ahyia, bere a me nan ho fɔɔ nufusuo mu sradeɛ mu, na abotan maa ngo asubɔnten senee me hɔ no, mefiri adi me kokuro pono ano, na mede m'adwa me si mpraeɛ so a, mmeranteɛ hu me, na wohunta, na nkɔkora asɔre gyinagyina, mapɔn magyae kasa, na wɔde wɔn nsa butu wɔn ano, makoma ne taa dinn, na wɔn tɛkyerɛma fam wɔn dodom. Na aso te a, ehyira me, na ani hu me a, edi me adanseɛ, efiri sɛ, na meyi ɔmanehunufo a osu frɛ ɔboafoɔ, ne awisi a onni boafoɔ. Deɛ ɔreyɛ ayera no nhyira ba me so, na mema ɔbɛɛkorafoɔ nya abotɔyɛ mu. Mifira trenee na efira me, m'atemmusɛm te sɛ atade awiw ne abotire. Meyɛ onifirani aniwa, na apakye nan nso ne me. Meyɛ ahiafoɔ agya, na deɛ minni no no asɛm mehwehwɛ mu. Na mebubuu omumuyɛfoɔ sebɔmmɔfoɔ, na mehwim fomfa adeɛ mefiri ne si mu. Na mekaa sɛ, mipirebuo ara mu na megyae mu, na mama me nna adɔɔso sɛ anwea. Minhini mu bebue ama nsuo, na obosuo nso atena me man so. M'animonyam yɛ foforɔ ma me, na me tadua ɛnya den yɛ foforɔ me nsam. Me na wotie me na wɔtwɛn me, na woyɛ komm tie m'afotuo. Mekasa akyi, wɔnsan kasa, na me nsɛm sosɔ gu wɔn so. Na wɔtwɛn me sɛdeɛ wɔtwɛn osutoro, na wɔtrɛ wɔn anum sɛdeɛ wɔde regye bramponsuo. Mesere me kyerɛ wɔn a anidasoɔ abɔ wɔn, na m'anim a ɛteɛ no, wɔma no ngu ase. Miyii wɔn kwan me maa wɔn, metenaa ase sɛ otitire, na metenaa hɔ sɛ ɔhene, asafo mu, sɛdeɛ ɔkyekyere aboboodifoɔ werɛ. Hiob ti 30. Na afei wɔn a mekyɛɛ wɔn panin koraa sere me, wɔn a mepo wɔn agyanom, sɛ mede wɔn bɛhyɛ me nnwankuo akraman mu no, wɔn nsam tumi nso bɛyɛ me dɛn. Wɔn a wɔn ahoɔden asa, ohia ne ɛkɔm nti wɔtwintwam, wɔwewe nkyɛkyerɛ so, deɛ ɛhɔ yɛ sakasaka, kusuu ne basabasa. Wɔtete nkyɛhahan wɔ nnua so, na ɛserɛ so nnua nhini ne wɔn aduane. Wɔto wɔn afiri nnipa mu, wɔhoro wɔn sɛ owifoɔ. Monhwɛ a ɛhɔ yɛ hu mu na wɔteteɛ, ɛfam ne abotan mu ntokuro mu. Nnua ntam na wɔbobɔ mu, nsanso ase na wɔsam. Agyegyentwie mma ne wɔn, wɔn a wonni din mma nso. Wɔapam wɔn afiri asase so, na afei madane wɔn sankuo dwom, na mayɛ wɔn nsɛmɔdɛ. Wokyiri me, ɔma me ne wɔn ntam twe, na wɔnka me sɛ wɔatoto ntasuo gu m'ani soɔ. Na ɛnam sɛ Onyankopɔn asane me homa, na wabrɛ m'ase nti, wɔn nso ato ahohyɛsoɔ atwene wɔ m'anim. Me nifa so na nkusiwa no asɔreɛ. Osum me nan, na wɔdane wɔn nsɛyɛ akwan ba me so. Wodwiri me kwan, ɔboa me sɛyɛ, nso obiara biara nsanka wɔn. Ɔba sɛ obuba a emu trɛ, wɔnam huuyɛ no mu munimuni ba. Ɛhuyideɛ adane hwɛ me so, ɔpamo me bakomadie sɛ mframa, na me yiedie asene kɔ sɛ mununkum. Na afei me kra nane gu me mu, amanehunu na asosɔ me mu. Anadwo hodwo me nnompe wɔ me mu, na yɛ a ɛwe me no nnyae. Emu den ko ara nti, m'atade asakyera. Emia me sɛ meka me saakɔn, wato me atwene atɛkyɛ mu. Me ho ayɛ sɛ dɔteɛ ne nson. Misu me frɛ wo, na wonyɛ me so. Migyina hɔ, na wohwɛ me haa. Woadane ayɛ sɛ otirimɔdenfoɔ ama me. Wode wo nsa a ɛyɛ den ne me adi asie. Woma me so ma metena mframa so kɔ, na woma me nane huuyɛ mu. Na menim sɛ wode me bɛsan ama owuo, ne efi a ateasefoɔ hyia mu no. Nanso obi ntene ne nsa nhwehwɛ ɔgyeɛ nkunkum aboɔ kuo mu. Na sɛ obi reyera a, onsu mfrɛ ɔboafo anaa.
mansuma ama deɛ ɔwɔ amanneɛ mu. Ohiani anya me kra mmɔbɔ anaa? Na metwɛn adepa, nso bɔne na aba. Na m'ani da hann so, na esum kabii aba. M'ayamde ahuru, na enyae. Amanehunu na ato me. Mabere tum na menenam, nso emfiri awia. Mesɔre badwam, na meteam. Madane ɛsrɛ so akraman nua, ne sohoribereɛ adamfo. Mewedeɛ ɛbere rewae afiri me ho. Na ɛhuhuro nti, me nnompe ahye, na me sankuo adane abooboo, na me tɛntɛbɛn adane asufoɔ ne. Hiob ti 32. Apam na me ne m'ani apam, na adan na memfa m'ani menkari ababaa. Na anka ɛdɛn ne Nyankopɔn kyɛfa a ɛfiri soro, ne otumfo agyapade a ɛfiri soromsoromea. Ɛnyɛ ɔsɛeɛ ne obusufo adeɛ, na akatuadenden ne amumuyɛfoɔ deɛ. Ɛnyɛ ɔno na wohunu makwan, na wɔkan m'anammɔn ntutuo nyinaa. Sɛ midii ahuhude akyi, na menan pɛɛ nnaadaa ho ntɛm a, ɔnkari me nsaniakwan mu, na Onyankopɔn enhunu me mudie no. Sɛ menan mane firi ɔkwan no so, na makoma dii m'ani akyi, na nkekaeɛ wɔ me nsam a, ɛneɛ wɔma me nnua na obi nni, na wontutu me nnɔbaeɛ ngu. Sɛ wɔdaadaa makoma ɔbaa bi ho, na metɛɛ me yɔnko pono ano a, ɛneɛ ma me yere nyam ma obi, na ebinom nkom ne so. Na ɛno na ɛyɛ aniwusɛm, na ɛno ne asɛnnifoɔ anim amumuyɔ, na ɛno ne ogya a ɛhye kɔ ɔyera amena mu, na anka ebetutu me nnɔbaeɛ nyinaa. Sɛ mammu m'akoa anaa m'afena atemmuo hwee, bere a wɔne me wɔ ɛham bi a, ɛneɛ sɛ Nyankopɔn sɔre a, ɛdɛn na mɛyɔ? Na sɛ obisa a, ɛdɛn na mede bebua no? Ɛnyɛ deɛ wɔyɔɔ me no na wɔyɔɔ no wɔ yɛfunu mu, na ɔbaakofoɔ na osiesie yɛn nyinaa ɛnayam. Sɛ mɛsanka mmɔborɔfoɔ afiri deɛ wɔhwehwɛ ho, na mama akunafoɔ ani abu, na menkutoo madi me teprɛko, na awusia anni mu bi a, mmom efiri ne mmɔfraase na meyɛne no sɛ agya, na efiri ne nayam na mekyerɛ no kwan. Sɛ mahunu obi a ntoma abɔ no nti ɔreyera, na nkataho bi ni ohiani nsam, na sɛ n'asene mu anhyira me, na wamfa me nnwammaa nwi anhyɛ ne ho hye, na sɛ mama me nsa so awisia so, efiri sɛ mihunu me boa kuropɔn mu a, ɛneɛ me mɛtiri nhwɛ mfiri ne dompe so, na me nsa mubu mfiri ne dompe so. Efiri sɛ musu a efiri Nyankopɔn yi me ho, na ne kɛseyɛ nti mantumi manyɛ hwee. Sɛ mede sika mayɛ m'ahotɔsoɔ, na maka makyerɛ amapa sɛ m'ani da soɔ ne no, na sɛ m'ani gyee sɛ m'ahodeɛ dɔɔso, ne sɛ me nsa aka adeɛ bebree, na sɛ mihunu owia hann sɛ ɛhyerɛn, na ɔsrane nam ne hran mu, na ɛdaadaa m'akoma kokoam, na m'ano fee me nsa ho de maayɛ a, ɛno nso ne otemmufoɔ anim amumuyɔ bi. Na anka mapa Onyankopɔn a wɔwɔ soro no akyi. Sɛ m'ani gyee me tamfo abu a ebuu no ho, na me ho sanee me sɛ bɔne ato no, nso mamma m'ano anyɛ bɔne, sɛ mede nnome bɛsrɛ ne wuo. Ampa ara, me ntomadan mufoɔ anka sɛ, hwan na ne nam amee no? Ɔhɔhoɔ biara ansoɛ abɔnten so. Mibuee me pono me kyerɛɛ ɔtempɔn, sɛ mekataa me mmarato so sɛ Adam, na mede m'amumuyɔ me siee me kokom, efiri sɛ misuro nkurɔfoɔ dodoɔ, na abusuafoɔ ahohorɔbɔ yii me hu, na ɛma me yɛ komm. Mamfiri me pono anom amfiri adi a, o, sɛ anka merenya obi a obetie me ɛ. Hwɛ, magyiraeɛ nie, Otumfoɔ mmua me. O, sɛ anka ɔbarima a ɔne me anya no retwerɛ asɛm a ɔne me wɔ no ɛ. Anka ampa ara mede bɛto me mati, mede bɛbɔ me ti sɛ abotire. Anka mɛkyerɛ no m'anammɔn ntutuo dodoɔ, mɛtwe apiri no sɛ ɔhene. Sɛ m'asase teɛ mu tia me, na n'akofie de ne kuro su, na sɛ midii n'aba, na mamma sika, na mema ɔde n'adeɛ hwere ne kra a, ɛneɛ mankasa mesi awio anan mu mfifi, na nankyɛmsen mesi atokoɔ anan mu. Hiob nsɛm no asi. Hiob ti 32. Ɛna mmarima baasa yi gyaee Hiob bua, ɛfiri sɛ ɔyɛ n'ani so teneneeni. Na busini Elihu a ɔyɛ Barakel ba a ofiri Ram abusua mu bu fui. Hiob na ne bu fuu no, sɛ obu ne ho teneneeni sene Onyankopɔn. Na ne bu fuu ne mfɛfoɔ baasa no nso, sɛ wonya mmuayɛ bi bio, nanso wobu Hiob fɔ.
Na Elihu twɛn maa Hiob kasae ansa, efisɛ wɔsene no panin. Na Elihu hunu sɛ mmuaeɛ biara nni mmarima baasa no anom bio no, ne bo fui. Na busini Elihu a ɔyɛ Baraka ba buaa sɛ, Me deɛ meyɛ abɔfra, na mo deɛ moyɛ nkwakoraa. Enti na metoo me bo aseɛ, na mesuroo sɛ mɛka deɛ menim makyerɛ mo. Mekaa sɛ, wɔmma nna nkasa, na mfidi dodoɔ nkyerɛ nyansa. Ampa honhom a ɛwɔ ɔdasani mu ne otumfoɔ ahome na ɛma no nhunumu. Ɛnyɛ wɔn a wɔanyini pii na wɔnim nyansa, na ɛnyɛ mpanyin na ohunu atemmuo mu. Enti na mese, muntie me. Me nso mɛkyerɛ deɛ menim. Hwɛ, matwɛn mo nsɛm, mayɛ aso ma mo nhunu mu nsɛm, sɛ mobɛbɔre anya nsɛm. Na mewɛn m'aso sɛ meretie mo, na hwɛ, obiara nim mu a ɔkaa Hiob anim, na obuaa ne nsɛm no. Na monka sɛ, yɛahunu nyansa, Onyankopɔn na ɔmmɔ no, na ɛnyɛ onipa. Ɛfiri sɛ, ɛnyɛ me na ɔkaa ne nsɛm no kyerɛɛ me, na me nso, meremfa mo nsɛm no memmua no. Wɔn aba mu abu, ɔremmua bio, na wɔn anum nsɛm nso asa. Na sɛ wɔnkasa bio, na wogyina hɔ, na wɔmmua bio nti, mentwɛn anaa. Me nso mebua me fam deɛ, me nso mɛkyerɛ deɛ menim, na nsɛm ahyɛ me ma, na honhom a ɛwɔ me mu no hyɛ me. Hwɛ, me yam te sɛ nsa a wɔntua no, sɛ nsa kotokuo foforɔ a ɛrepɛ apayɛ. Mɛkasa, na manya ahomeyɛ. Mebue mo ano, na mabua. Ɛmpare me sɛ mɛhwɛ obi anim, na madɛfɛdɛfɛ m'ano mama onipa. Na menim m'ano adɛfɛdɛfɛ, anka ebia ɛbɛka ketewa asɛe, na me yɔfoɔ afa me akɔ. Hiob, tie 33. Na afei Hiob, tie me kasae, na yɛ aso ma me nsɛm nyinaa. Hwɛ, mabue m'ano, metɛkyerɛ marekasa me dodom. Makoma mu teeyɛ ne me nsɛm, m'ano ka nimdeɛ kronkron. Nyankopɔn honhom na ɛyɛɔ me, na otumfoɔ no ahome na ɛmaa me nkwa. Sɛ wobɛtumi a, yi ano kyerɛ me. Siesie wo ho m'anim. Sɔre gyina. Hwɛ, me nso meyɛ Nyankopɔn deɛ sɛ wo ara. Anwommuo mu na wotii me nso firiɛ. Hwɛ, me honhom rentu wakoma, na me nhyɛsoɔ renyɛ wo soduru. Ampa, waka no m'aso mu, na nsɛm ne na metee sɛ wo se, me deɛ me ho te, mmarato ni me ho yɛ tɔtrɔtɔɔ, amumuyɛ biara ni me ho. Hwɛ, ohunu ntɔkwa nsɛm wɔ me ho, obu me sɛ ne tamfo, ɔde me nan hyɛ pa mu, ɔkari m'akwan nyinaa. Hwɛ, yemu na wontene, merebua wo, na Onyankopɔn so sene ɔdasani. Adɛn nti na wone no ham, sɛ ommua ne nsɛm nyinaa ho? Nso Onyankopɔn kasa prɛko, ne deɛ etia mpirinu, nanso onipa nwene ho. Daeɛ mu, anadwo adehunu mu, nna hɔ a atɔ nipa soɔ mu, mpa so nkotɔ mu, emu na obue nipa aso, na ɔsɔ wɔn atenetene ano, sɛ ɔbɛsane onipa afiri ne no yɛɛ ho, na wayi ahantan ahuntaw barima, na watwe ne kra afiri amena mu, ne nkwa nso na antɔ afena no, na wɔde yea hwe n'aso ne mpa so, ne nnompe mu daa apredie, na ne nkwa ma aduane fono no, na ne kra po akɔnɔduane. Ne honam afɔn ama no ayɛ hununa, na ne nnompe a anka wɔnhunu mpo adaadi, na ne kra bɛn ɔsɛyɛ amena, na ne nkwa nso bɛn akumfoɔ. Sɛ ɔbɔfoɔ di mafoɔ wɔ hɔ ma no, apem no mu ɔbaako, sɛ ɔrekyerɛ onipa deɛ ɛtene ma no a, ɛno na ohunu mmɔbɔ ka sɛ, kɔgye no, na wankɔ ɔsɛyɛ amena no mu, na manya agyede a ɛneɛ ne honam yɛ sɔɔsɔɔ sɛ mmɔfra deɛ. Ɔsane kɔ ne mmerantebere mu, ɔkoto Onyankopɔn a n'ani sɔ no, na ohunu n'anim anigye mu, na ɔdane ɔdasani tenenee ma no, na ɔto dwom kyerɛ nipa sɛ, mayɛ bɔne, na makyea deɛ ɛtene no, nanso manya mo hwee.
wagye me kra na ankɔ ɔsɛeɛ amena mu, na me nkwa renhunu hann yi. Hwɛ, yenum nyinaa na Onyankopɔn yɛ, mprenu ne mprɛnsa wɔ onipa ho, sɛ ɔbɛsane ne kra afiri ɔsɛeɛ amena ho, na wanya hann nkwa hann no mu. Yɛaso, Hiob, na tie me. Yɛkom na menkasa. Sɛ nsɛm bi wɔ hɔ a, yi ano kyerɛ me. Kasa, na obim die bɛyɛ me fɛ. Sɛ ɛnte saa a, ɛne tie me ara. Yɛkom na menkyerɛ wo nyansa. Hiob ti 39. Na Elihu buaa sɛ, Anyansafoɔ, muntie me nsɛm, na mo, animdifoɔ, monyɛ aso ma me. Na aso na ɛsɔ nsɛm hwɛ, na ano ka aduane hwɛ. Yɛbɛsɔ atemmuo ahwɛ afa, na yɛhunu deɛ ɛyɛ yɛn ntam. Na Hiob aka sɛ, metene, nanso Onyankopɔn afa me bem kɔ. Me bem mu ara na wobu me torofoɔ. Magyan kuro mu ayɛ den, nanso mmarato ni me mu. Ɔbarima bɛn na ɔte sɛ Hiob a ɔno musubɔ sɛ nsuo, na ɔhyɛne amumuyɛfoɔ ayɔnkofa mu, na ɔne nipa abɔnefoɔ ananteɛ. Na ɔka sɛ, ɛnyɛ mfasoɔ mma onipa sɛ ɔne Onyankopɔn bɔ. Enti mo a mowɔ tire, muntie me. Ɛmpare Onyankopɔn sɛ obedi asɛmmɔne, na otumfoɔ bedi amumuyɔsɛm. Na mmom, onipa no yɛyɛ so ka na otua no. Na sɛdeɛ obi kwan teɛ no, saa na ɔma no to no. Ampa ne ampa, Onyankopɔn ni asɛmmɔne, na otumfoɔ nkyea atemmuo. Hwan na wɔde asase hyɛɛ ne nsa, na hwan na osiesie wiase nyinaa? Sɛ ɔgye ne home fa, na ɔtwe ne honhom ne n'ahome ba ne nkyɛn a, anka honam nyinaa begyaa mu prɛko, na onipa bɛsane akɔ dɔteɛ mu. Na sɛ wowɔ nhunumu a, tie yei, yɛ aso ma me nsɛm. Deɛ okyiri atɛntrenee benya aman adi so, anaasɛ wobɛbu ɔtreneeni tumfoɔ no fɔ, deɛ ɔka kyerɛ ɔhene sɛ owuhuni, ne mmapɔnma sɛ abɔnefoɔ, deɛ ɔnhwɛ atitire anim, na ɔmmu ɔdehyeɛ nsene mmɔborɔni, ɛfiri sɛ ne nsa no adwuma ne wɔn nyinaa. Mpɔfram na wɔwuo, na adasuo mu na aman hinhim na wɔsene korɔ, na wɔpra abrɛmpɔn kɔ, nso ɛnam onipa nsa so. Na n'ani wɔ onipa akwan so, na wohunu nanamu ntutuo nyinaa. Esum ni hɔ, na esum kabii ni hɔ, na amumuyɔfoɔ de wɔn ho ahinta hɔ. Na ehia sɛ ɔhwɛ onipa ma no kyɛ, ansa na wakɔ Onyankopɔn nkyɛn atemmuo mu. Obubu abrɛmpɔn na ɔnhwehwɛ mu, na wɔde afoforo si wɔn anan mu. Ɛno nti ɔhwɛ wɔn no yɛɛ, na obutu wɔn anadwo ma wɔdwerɛ wɔn. Ɔhwe wɔn sɛ abɔnefoɔ, ma nnipa nyinaa hunu, ɛfiri sɛ wɔmane firi n'akyiri kɔe, na wɔanwene n'akwan no biara ho, sɛ ɔbɛma mmɔborɔni sufrɛ aduru ne nkyɛn, na wate amanehunufoɔ sufrɛ. Na sɛ ɔno na ɔma no dwo a, hwan na obebu fɔ? Na wɔde n'ani hunta a, hwan na obehu no? Ɔman mu so o, ɔbaakofoɔ so o, odi no pɛ. Na onipa kɔnkɔnsani ɛne hene, na wɔnsum ɔman fidie. Na obi bɛka akyerɛ Onyankopɔn sɛ, mahunu amane, merenyɛ amumuyɛ bio. Deɛ menya me nhunuyɛ, wo na kyerɛ me. Sɛ madi amumuyɛsɛm a, merenni bio. Ɔnhyɛ anan mu sɛdeɛ wopɛ, na worepo ne nneyɛe yi. Enti wo na ɛsɛ sɛ woyie, na ɛnyɛ me. Na deɛ wonim no kae, nnipa a wɔwɔ tire bɛka akyerɛ me, na ɔbarima nyansafoɔ betie ama me. Hiob deɛ, ɛnyɛ nimdeɛ so na ɔkasa, na ne nsɛm mu nni nhunumu. Sɛ anka wɔresɔ Hiob ahwɛ akosi awieeɛ, ɛfiri sɛ ne mmuayɛ te sɛ amumuyɛfoɔ mmuayɛ, na wɔde musubɔ ka ne bɔne ho. Yɛn mu mpo ɔbɔ ne nsɛm, na ɔma ne nsɛm a ɔde ne Nyankopɔn di asie no dɔɔso. Hiob ti 35. Na Elihu buaa sɛ, wobu no sɛ ɛtene, anaa woka sɛ metrenee sene Nyankopɔn deɛ? Sɛ woka sɛ ɛbɛyɛ me mfasoɔ bɛn?
na mfasoɔ bɛn na menya asen sɛ anka meyɛɛ bɔne. Me deɛ, mede nsɛm bɛbua wo ne wo mfɛfo a wɔka wo ho no. Hwɛ wɔ soro na hunu, na hwɛ mununkum a ɛkorɔn sene woɔ no. Sɛ woyɛ bɔne a, ɛdeɛn na wode yɛ no? Na sɛ wo mmarato dɔɔso a, ɛdeɛn na woyɛ no? Sɛ wotene a, ɛdeɛn na wode ma no? Anaasɛ wo nsɛm ɛdeɛn na ɔgyeɛ? Onipa a wɔte sɛ woɔ na wabɔnefo sɛm pira no. Na onipa ba bi na wɔtenene bɛma no anya mfasoɔ. Nhyɛsoɔ bebrebe nti na ɛma wɔteam. Wɔsu frɛ ɔboafoɔ nipa akɛseɛ nsa ase. Nanso obi nka sɛ, ɛhe na Onyankopɔn meyɔfoɔ no wɔ? Deɛ ɔma nnwom anadwo, deɛ ɔkyerɛ yɛn nimdeɛ sene asase so mmoa, na ɔkyerɛ yɛn nyansa sene ɔsoro nnomaa no. Ɛhɔ na wɔteam, na omua, abɔnefoɔ ahantan nti. Ampa ara, Onyankopɔn rentie ahuhusɛm, na otumfoɔ remmu. Na nkantom sɛ wo se, wonhu no deɛ, nanso asɛm no da n'anim, na wotwɛn no ara. Na afei ɛnam sɛ ɔmɛtwe aso n'abufuo mu, na onni amumuyɔ akyiri pii nti, Hiob bue n'ano kwa, na nimdeɛ a onnie mu, ɔmansɛm dɔɔso. Hiob ti 36. Na Elihu kɔɔ so sɛ, Ma me kwan kakra, na menkyerɛw, na meda so wɔ nsɛm bi meka ma Onyankopɔn. Mɛfa me nimdeɛ afiri akyirikyiri, na mede me yɔfoɔ no bem ama no. Na ampa, me nsɛm nyɛ atorɔ, deɛ odi mu nimdeɛ mu na ɔne wɔ hɔ yi. Hwɛ, Onyankopɔn yɛ ɔkɛseɛ, na ommu obi animtia. Ɔyɛ ɔkɛseɛ, ɔte aseɛ tumi mu, ɔma ɔbɔnefoɔ nya nkwa, na wɔde amanehunufoɔ bem ma wɔn. Onyinani mfiri ɔtreneeni so, na ɔma wɔne ahemfo tena adwa so daa, na ɔma wɔn so. Na sɛ wogu wɔn nkɔnsɔnkɔnsɔn, na wɔde amanneɛ ho ma kye wɔn a, ɛna ɔka wɔn nneyɛe kyerɛ wɔn, ne wɔn mmarato, sɛ wɔama wɔn ho soɔ, na obue wɔn aso ma atenetene, na wɔka sɛ wɔnsane mfiri abusudeɛ ho. Sɛ wotie na wɔsom no a, wowie wɔn nnadi yiedie mu, ne wɔn mfeɛ nso deɛ ɛyɛ wɔn de mu. Na sɛ wɔantie a, wɔtɔ dadeɛ ano, na wogyae mu nimdeɛ a abɔ wɔn no mu. Na akoma mu ansuro nyamefoɔ kora abufuo. Sɛ wɔkyekyere wɔn a, wɔn koto nsrɛ. Wɔn kra wu mmerantebere mu, na wɔn nkwa sɛe sɛ ahosɛefoɔ deɛ no. Oyi ɔmanehunufoɔ n'amanneɛ mu, na obue wɔn aso ahodwan no mu. Anka ɔbɛgye wɔn so afiri ahonyahia mu, akɔ deɛ ɛhɔ tere a ahokyere nnie hɔ. Na sradeɛ ayɛ ɔpono so aduane ma. Nanso ɔbɔnefoɔ atemmuo ayɛ wo ma. Atemmuo ne atɛntenene asɔ wo mu. Na mma abufuo enyegye wo nkɔ ahinyie mu. Na mma agyedeɛ no dodoɔ nhima w'ani. W'ahonyadeɛ anaa wotumi ahoɔdenneɛ nyinaa de wobesi deɛ ahonyahia nnie hɔ. Mpere anadwo ho, sɛ ɛmɛpra aman firi wɔn afa. Hwɛ yie, nnane w'ani nkɔ ahuhudeɛ so, ɛfiri sɛ wopɛ ɛno mmom sene amanehunu. Hwɛ, Onyankopɔn di ne tumi mu asɛnkɛseɛ. Hwan ne ɔkyerɛkyerɛfoɔ sɛ ɔno? Hwan na ɔhyɛɛ no sɛdeɛ ɔnyɔ n'adeɛ mfa? Na hwan na ɔbɛka sɛ wodi asɛmmɔne? Kae sɛdeɛ wobɛkamfo ne nneyɛe a adasa ato ho dwom no. Nnipa nyinaa hwɛ ara, ɔdasani firi akyirikyiri hwɛ. Hwɛ, Onyankopɔn so, na yɛnni no. Ne mfeɛ dodoɔ nso mu ni hwehwɛbea. Ɔno na ɔtwe nsuo ntoantoa a ɛsosɔ tɔ ne mununkum mu nsuo, na ɛfiri mununkum mu tɔ gu fam. Ɛtɔ pii gu nipa so. Obi bɛtumi ate mununkum mu trɛ, ne ne ntomadan mu kurududoyɛ no ase. Hwɛ, ɔkyerɛ ne hann mu wɔ ne so, na ɔkata ɛpo nhini so. Na ɛno na ɔde di aman asɛm. Wɔde aduane bebree nso ma. Wɔde hann katakata ne nsa ho, na ɔhyɛ ma no kosi botae bi mu. Ne mu bom ka ne ho asɛm. Mmoakuo mpo ka asɛm fa ahum a ɛreba ho. Hiob ti 37. Ane, yehu na makoma tutuo, na ɛpopo firi n'afa. Tie na montie ne huuyɛ. Ne mubɔmu a ɛfiri n'anom no. Ogyaa mu ɔsoro ase nyinaa.
na ne hann koduru asase ano ano. Ɔpra na bobom di akyire. Wɔde ne kɛseyɛ ne no bobom. Sɛ wɔte ne ne a, ɔrensanka wɔn. Onyankopɔn de ne ne pra na bobom ma no yɛ nwanwa. Ɔyɔ ade akɛse a yɛnhunu mu. Na ɔka kyerɛ sukyerɛma sɛ, togu asase so. Ne osukɛseɛ nso saara sɛ, tue. Ne n'ahoɔden nsuo akɛseɛ no. Ɔsɔ nnipa nyinaa nsa ano. Sɛ nnipa a ɔbɔɔ wɔn nyinaa nhunu de. Ɛna mmoadoma kɔ wɔn atu mu. Na wɔtenatena wɔn tenabea. Ɛho firi mpiakyire hɔ ba. Na awɔ nso firi atifi fam. Nyankopɔn home na ɛma nsuo nkyenkyeneɛ. Na ɛma nsuo a ɛtrɛ nso da. Nsuo ara nko na ɔde soa mununkum. Ɔtrɛ ne han mununkum no mu. Na ɔma no di kyinhyia sɛdeɛ n'akwankyerɛ teɛ. Sɛ ɛnkɔyɔ deɛ ɔhyɛ no nyinaa. Wiase nyinaa ne asase ani. Sɛ ɛyɛ atenetene nti o. Sɛ ɛyɛ n'asase no nti o. Sɛ ɛyɛ n'adɔyɛ so o. Ɔma no baara. Hiob, yɛyɛ ho aso. Gyina hɔ dwene Nyankopɔn anwanwadeɛ ho. Wonim bere a Onyankopɔn susuo ho. Na ɔma ne mununkum mu han hyerɛn. Wonim mununkum kariɛ. Nimdeɛ mu mudifoɔ no anwanwadeɛ no. Sɛdeɛ wɔn ntadeɛ mu yɛ hyeɛ. Bere a anaafoɔ mframa ma asase yɛ din no. Woni no na ɛde ewiem tɔn a ɛwɔ pintin sɛ ahwehwɛ a waguo no trɛ hɔ. Ma yɛhunu deɛ yɛnka nkyerɛ no. Esum nti yɛrenhunu deɛ yɛnka. Wɔnka nkyerɛ no sɛ mɛkasa anaasɛ obi bɛpɛ sɛ ɔmene no. Na afei wɔnhunu han sɛ ɛhyerɛnhyɛn ewiem tɔn. Na mframa twam a ɛma ewiem hɔ te. Atifi fam asase so na sika firi ba. Nyankopɔn ho na animonyam a ɛyɛ hu wɔ. Otumfoɔ deɛ yɛnhu no. Ɔyɛ tumi mu ɔkɛseɛ. Ɔrenkyea atemmuo ne trenee a ɛdɔɔso. Enti nnipa suro no. Ɔmmu akoma mu nyansafoɔ biara. Hiob, tie 38. Na Awurade firi ahum no mu buaa Hiob sɛ, Hwan ne deɛ wobiri afotu ani? Nsɛm a emu nyi nimdeɛ mu yi. Bɔ w'asene sɛ ɔbarima yi, na mimisa wo, na kyerɛ me. Ɛhe na wowɔ bere a metoo asase fapem? Sɛ wowɔ nhunumu a, kan. Hwan na wɔde ne nsusuyɛ too hɔ? Wonim anaa? Anaasɛ hwan na wɔsaa so homa? Ɛdeɛn nso na wɔde ne nyinasoɔ siiɛ? Anaa hwan na wɔde ne tweatiboɔ tooeɛ? Bere a adekyeɛ nsoromma bɔɔ mu too ahurusie dwom, na Nyankopɔn ma nyinaa bɔɔ ose no. Na hwan na wɔkaa ɛpo hyehyɛɛ apono mu? Bere a ɛfiri asase yɛn pueɛ. Na mede mununkum mi yɔɔ ne nkataho, ne sum kabii nso mi yɔɔ n'abɔɔ mu. Na mitwaa ne so hyeɛ, na misisii adaban ne apono. Na mekaa sɛ, ɛha yi na bra bɛduru, na ntra so. Na ɛha ara na wɔasɔɔkyerɛ ahantan me so no. Ɛfiri wo na mfitiaseɛ wahyɛ anɔpa so pɛn. Wakyerɛ adekyeɛ nso ne dibere. Sɛ ɛnsɔ asase mu ano mu, na wɔmporoporo abɔnefoɔ mfiri so. Sɛ ɛnane sɛ dadwere nso ano ase, na ɛnyɛ sɛ atade a wɔhyɛ ne duro. Na wɔde abɔnefoɔ han akame wɔn. Na nsa a wɔama soɔ no, wɔbu mu. Wakɔ ɛpo aniwa ho, na wanante bunu donkodonko ase. Wɔyi wɔwuo apɔn kɛseɛ adi akyerɛ wo. Anaasɛ wɔhunu esum kabii aboboɔ no. Wɔhunu asase tere mu anaa? Sɛ wonim ne nyinaa a, kan. Ɛhe na han tenabea kwan wɔ? Na esum nso na fa wɔ he? Na wode akɔ ne hyeɛ so. Na wɔhunu ne fie akwan no. Wonim, ɛfiri sɛ saa berɛ no na wawo, na wadi na bebree. Wakɔ sukyerɛma korabea, anaa wɔhunu asukɔtwea koradeɛ no. Ade a makora si a hohiahia berɛ ne ɔko ne akodie da no. Ɛhe na ɔkwan a han nam soɔ hyerɛnhyerɛn no wɔ? Ne deɛ apueɛ mframa fa so bɔ asase soɔ no. Hwan na oyiyi akama osuo? Ne ɔkwan ma aprannaa asraman no. Sɛ ɔbɛma osuo atɔ asase a obi nni hɔ soɔ, ne srɛ a onipa bi nni soɔ so. Na wama amanfo ne asase hunu amee. Na wama wura efuo no afefɛ. Osuo wɔ agya, anaasɛ hwan na wɔwo obosuo a ɛsosɔ? Hwan yam na nsuo kyenkyen ne efiri? Na ɔsoro bosuo a akyenkyen no, hwan na wɔwoe? Nsuo kyenkyen sɛ ɔboɔ,
na ebunu donkodonko ani pam wobetumi akyekyere akokɔ baatan ne ne mahoma mu anaasɛ wobetumi asane nwinwirenti homa wobetumi ayi owia kwan mu nsoroma adi wɔ ne bere mu anaasɛ wobetumi akyerɛ sisire nsoroma ne ne makwan wonim ɔsoro nhyehyɛeɛ anaa wobetumi ahyehyɛ sɛdeɛ ɛni asase soɔ woma wo ne so kɔ mmurunkum mu sɛ nsuo pii mɛkata wo ho anaa wobetumi asoma anyinamama no akɔ na aka akyerɛ wo sɛ yɛnnie anaa hwan na ɔde nyansa si ayamdeɛ mu anaasɛ hwan na ɔde nhunumu ma adwene hwan na ɔde nyansa kan mmurunkum na wɔsoro nkotokuo no hwan na wɔdane no ma mfuturo pia kɔbɔdusie na dɔteɛ bɔ ntoantoa wo na woyɛ hama gyataberewie nyanam anaa woma agyataburu wɔ amenyɛ ɛberɛ a wobutubutu wɔn atu mu na wɔtete adotɔ mu retɛ hwan na wɔsiesie aduane ma anene ɛberɛ a ne mma so frɛ Onyankopɔn wɔkyini na wonni aduane no. Hiob ti 39. Wonim abotan so mmirikyi awoɔ bere na aforoteɛ awo kon so wowɛn wokan abosome a wɔn afurudi nyini na wonim bere a wɔde wo anaa ɔkoto wo wɔn ma wɔto wɔn awo ɔyɛ atwene wɔn ma ho kokwa wɔnyini wuram ofiri kɔ na wɔn sane ma wɔn nkyɛn hwan na wogyaa ɛsrɛ so afunumu sɛ ɔne ne ho na afunumu prakati ne ho ma hwan na wɔsane deɛ mede ɛsrɛ pradada ma yɛ ne fie na mede nkyene asase ayɛ ne tenabea wɔn mu kuro mu gyegyeegyeyɛ ɔnte ɔkafoɔ ateatea deɛ onya no mepɔ soɔ ne n'aduane na ɔpaadeɛ biara a ɛyɛ frɔmfrɔm ɔkɔɔ bɛpere sɛ wɔsom woɔ anaasɛ ɔbɛtena wɔde didaka ho wode nhoma bɛsa ɔkɔɔ mfɛteɛ ka ho anaasɛ ɔbɛtwe mmɔhwɛ mu mfɛteɛ so adi w'akyi na hoɔden so nti wode wo ho bɛto ne so na wagya w'adwuma ama no anaa wobɛgye no adi sɛ wɔde waba bɛba na waboa no de aba wasan so sohoribɔ ne ntaban mu ahusitie mu ɛyɛ asukɔnkɔn ntaban ne ntakra anaa mmom wogya ne nkosua ma asase na mfuturo so na wɔma ɛho dɔ na ne werɛ firi sɛ ɛnan bɛpɛkyɛ anaasɛ wuram mmoadoma bɛbobɔ ɔbɔ ne ma atirimɔden sɛdeɛ ɔnyɛ ne deɛ ne berɛ yɛ ɔkwa nanso onsuro ɛfiri sɛ Onyankopɔn ama nyansa abɔ no na wankyɛ ne nhunumu na sɛ wɔyere ne ho tu a ɔsere ɔpɔnkɔ ne ne sotefoɔ wo na wode ahoɔden ma ɔpɔnkɔ wo na wode naawa hyehyɛ ne kɔn wo na woma ne huri sɛ ntutu mmɛ ne home foofooden yɛ yɛ hu ɔwerɛwerɛ bɔnhwa mu na wodi n'ahoɔden ho ahurusie ofiri kohyia akofofoɔ a wamia ɔsere ehu na ne ho mpopo na ɔnsane mfiri afenaa anim agyan bɔ ha woso ne so pia ne pɛm a etwa nyinanyinam nso wɔde anibere ne abufuo werɛwerɛ asase na totorobɛnto hyɛne a wɔnyina bio totorobɛnto hyɛne a ɔka sɛ wiɛ na wɔte ɔpon hwia wɔ akyirikyiri asafo nteɛ mu ne osebɔ no wɔnhunu mu so na asansa nam tuo ɔtra ne ntaban mu kyerɛ anaafo asase anaasɛ wɔnum asɛm so na ɔkɔdeɛ ma ne ho soɔ na wɔyɛ ne prɛbuo deɛ ɛkorɔn ɔbotan mu na wɔteɛ na wɔda ɔbotan ano hwerɛnhwerɛm ne ahwɛyɛ soronsoron so ɛhɔ na ofiri hwehwɛ aduane n'ani hunu adeɛ akyirikyiri na ne mma fi mogya na deɛ atɔfoɔ wɔ no ɛhɔ na wɔwɔ. Hiob ti 40. Na Awurade buaa Hiob sɛ ɔtɛnyifo bi ne otumfoɔ no bɛha mo anaa deɛ wɔne Onyankopɔn gye akyinnyɛ no ɔmmuae. Na Hiob gye Awurade so sɛ hwɛ misua ɛdɛn na memfa me mmua wɔ me nsa na mede meto m'ano makasa prɛko na merentia so ne mprenu na merenkɔ so bio. ɛna Awurade firi ɛho no mu buaa Hiob sɛ bɔ w'asene sɛ ɔbarima yi mebisa wo na woakyerɛ me wobɛdane m'atemmuo no ani wobɛbu me fɔ na woadi bem wowɔ nsa sɛ Nyankopɔn deɛ na wobɛtumi de ne a ɛte sɛ ne deɛ abom ɛnneɛ fa tumidie ne kɛseyɛ hyehyɛ wo ho na firi a ɔsoroan ne animuonyam hwie w'abufuo mmorosoɔ no gu
na hwɛ ɔhantanni biara na brɛ no ase. Hwɛ ahantanfoɔ nyinaa na brɛ wɔn ase, na tietie abɔnefoɔ so wɔ wɔn tenabea hɔ. Fa wɔn nyinaa sie dɔteɛ mu, na ma wɔn anim tintim ahuntaeɛ mu. Ɛneɛ na me nso mɛkamfo wo, sɛ wo ara wo nifa na agye wo. Hwɛ, susu na meyɔɔ no ne wo, ewura na wodi no sɛ nantwie. Hwɛ ne tumi a ɛwɔ n'asene mu, ne n'ahoɔden a ɛwɔ ne yɛfo ntini mu. Ɔkoa ne dua sɛ tweneduro, ne sere mu nhoma nso toatoa mu. Ne nnompe te sɛ kɔɔbere durobɛn, ne nkasɛɛ te sɛ adaban. Ɔno ne Nyankopɔn akwan fitiaseɛ, ne yɔfoɔ na wɔde n'afena ama ano. Na mmepɔ bɛɛ aduane ma no, na ewura mmoadoma nyinaa goro hɔnom. Nkasɛɛ nnua ase na ɔda, demmire ne ɔrora ahuntaeɛ mu. Nkasɛɛ nnua nwunu kata ne so, nsunoa nnua atwa ne ho hyia. Hwɛ, asuo ano yɛ den mpo a ne ho mpopo. Sɛ Yordan bu ba n'ano mpo a ne bo da ne yam ara. Wobɛtumi akye n'anim, na wode fidie ahwiri ne hwenem. Hiob ti aduanan baako. Wobɛtumi atwe ɔdɛnkyɛmmira mpɔndarewa ano, na wode nhoma akyekyere ne tɛkyerɛma anaa. Wode kaa bɛhyɛ ne hwenem, na wode nkɔtɔkorɔ ahwire n'afono mu. Ɔbɛkoto asrɛ wo pii, anaa ɔbɛyɛ n'ano brɛbrɛ akyerɛ wo. Wɔne wo bɛpam apam sɛ fa no yɛ akoadaa. Wo ne bɛboro sɛ anomaa, na woasa no ahoma ama wo mmabaa anaa. Abowofoɔ asafo bɛsi ne ko so, na wakyɛ ne mu abatafoɔ mu. Wode mpia a bɛhyɛ ne widie mu ma, na wode mpataa mpɛmɛ awobɔ ne tirim. Fa wo nsa ka no, na kae ɔko no, na worennyɔ bio. Hwɛ, onipa anidasoɔ yi wo hu. Ɛnyɛ ne hwee mpo na ɛma obi hwe aseɛ. Obi rensi ne bo sɛ ɔbɛhwanyan no, na hwan ne deɛ obetumi agyina n'anim? Hwan na wadi kan ama me biribie na menhyɛ no anan mu? Deɛ ɛwɔ ɔsoro nyinaa aseɛ, me na ɛwɔ me. Merennyae ne honam adeɛ, ne ne mmaninyɛ, ne n'aboaban fa a ɛyɛ no ho asɛnka. Hwan na obeyi ne ho abɔn? Ne sekyerɛ pɛn mmienu no, hwan na ɔbɛkɔ anim? N'anim apono nso, hwan na obehini? Ne si ho yɛ hu, na kyɛm akyerɛ pɛn yɛ fɛ. Watotɔm sɛ adeɛ a wasɔ ano. Ɛpempam so pɛpɛɛpɛ a mframa nyɛ mu kwan. Ɛfemfam ho, edi nsusom, na emu ni ateɛ. Ne wansin ma han hwee, na n'ani te sɛ adekyeɛ ani so atete. Ɛgyatani firi n'anim, wogya ntutuiɛ fifiri mu. Wisie firi ne hwee mu tokuro mu, sɛ ɛsɛn a emu rewuro, ne nkyɛkyerɛ a ɛrehyia mu. Na home sɔ nsrama, na ogyaframa firi n'anim. Ne kɔn mu na ahoɔden wɔ, na akomatuo sa wɔ n'anim. Ne honam a ɛsensɛn hɔ femfam ho pintin. Wogu no ne ho, na ɛntwe. N'akoma yɛ den sɛ ɔboɔ, ɛyɛ den sɛ oyuyammoɔ. Sɛ ɔma ne ho so a, atumfoɔ ho popo. Na ehu ma wɔn ani so yɛ wɔn krakra. Wɔde nkrantɛ ka no a, ɛnka. Pia ne pɛm a wɔtoɔ ne dadeɛ akɔdeɛ mpo. Wobu dadeɛ sɛ ntɛtɛ, ne kɔɔbere sɛ dua wuyɛ. Ɛgyan nka no mu, ntɔmmɔ mu aboɔ yɛ no sɛ nkyɛnkyɛma. Obu aporibaa sɛ nkyɛnkyɛma. Na wɔsere pia a wɔtoɔ huuyɛ, na se yɛ abono tahwetahwe. Obua atɛkyɛ so sɛ porɔyɛ adeɛ. Ɔma ebunu mu huru sɛ ɛsɛn mu. Ɔyɛ po sɛ sradeɛ. Ɔma ɔkwan hwɛn di n'akyi. Ma wɔbɔ ebunu a ehuro no sɛ adwono. Ne nsɛsoɔ ni asase so. Wɔyɔ no sɛ n'akoma ntu. Ɔhwɛ ade a ɛkorɔn nyinaa. Ɔne ahokyerɛ mma nyinaa hen. Hiob ti aduanan mmienu. Ɛna Hiob gye Awurade so sɛ, mahunu sɛ wotumi ade nyinaa yɔ, na worensi wo tirim bɔ biara kwan. Hwan ne deɛ onni nimdeɛ, na ɔhono afotuo ani yi? Enti na mekaa deɛ mente aseɛ. Anwonwade a ɛsene me a na minnim. Tie, na menkasa. Mebisa wo, na wakyerɛ me. Sɛ aso teɛ nko na metee wo nka. Na afei deɛ, m'ani ahu wo. Enti na mepo me ho, na mennu me ho. Dɔteɛ ne nsom mu. Na Awurade ka nsɛm yi kyerɛ Hiob wieɛ no, Awurade ka kyerɛ Temani Elifas sɛ, me bo afuw wo,
ne wo mfɛfoɔ baanu no, ɛfiri sɛ moanka me ho asɛm a ɛtene sɛ makoa Hiob. Na afei momfa anantwinini 7 ne adwennini 7 na monkɔ makoa Hiob nkyɛn, na monkɔbɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ ma mo ho. Na makoa Hiob mmɔ mo tiri mpaeɛ, na wɔno nko ara anim na mɛhwɛ. Na me ne mo anni no mo nkwaseasɛm so, ɛfiri sɛ moanka me ho asɛm tee sɛ makoa Hiob. Ɛna Temani Elifas ne Suhini Bildad ne Naamani Sofa sim kɔkɔyɔɔ sɛdeɛ Awurade ka kyerɛɛ wɔn no. Na Awurade hwɛ Hiob anim. Na Hiob bɔɔ ne namfo no tiri so mpaeɛ no, Awurade da ne duam da no. Na Awurade de ade a Hiob nyaeɛ no nyinaa mmɔho 2 maa no. Ɛna ne nuanom mmarima nyinaa ne ne nuanom mmaa nyinaa ne wɔn a wonni no kane nyinaa baa ne nkyɛn. Na wɔne no bedidi wɔ ne fie, na wogyam no, na wɔkyekyeree ne werɛ. Amane Awurade maa no baa ne soɔ nyinaa ho. Na wɔn mu biara maa no sika dwetɛbena 2 ne sika kaa 2. Na Awurade hyiraa Hiob awieeɛ sene ne mfitiaseɛ. Na wonyaa nnwan 14,000 ne yoma 6,000 ne anantwie mpamho 1,000 ne mfurumu abereɛ 1,000. Na onyaa mmabarima 7 ne mmammaa 3. Na ɔtoo ɔbaako din Yemaima, na deɛ odi soɔ no de Kesia. Na deɛ ɔtɔ so 3 no de Karen Hapuk. Na wɔanhunu mmaa a wɔn ho yɛ fɛ sɛ Hiob mmammaa no asase no nyinaa so. Na wɔn agya memaa wɔn agyapadeɛ wɔn nuanom mu. Na yei akyi no, Hiob di mfihyia 140. Na ohunu ne mma ne ne mmamma awoɔ ntoatoasoɔ 9. Na Hiob wui, na wabɔ akora, na wadi nnaame.